Obama TV no. Oh. I tell 5 million. Obi amane sabi. 5 million pa no way. Say ye nyini free. Wanya unko. 5 million no kwai na ai. Entampa na. 2 minutes kura ama. Na soup na ja. Soup. Yeah. Missy ya chabu pi omno. Brasem no muntete. That is soup no. Baby atonko ke kwa udu atwamuntam. Hwemu. Atwamuntam. Ya fe na ho na akoja din komo. Okay, omno kasa. Katacho. Another asama. Omno. Katacho. Me kasa mpanifui mame. What is Asem? What is Asem? But I'm says Muka. What is Asem? Sana Yanko. Say, fast pa. Say, and I say, CBS, a jack room, Muglu. Aha. Yancha ahwefo ne yetiefo nyina katacha na asem na de bai no areho denti na obi beka se ana meka se ya areho chese ene no wo hwe no ma etwagu a enu ma ne ejama ye ne ye ha adwen ewo ya Ghana ha ana ye kumase ya enu aka bia me frɛ na wo hwe metini no obi na atɔ ne ka na sebe ka no wan to se sebe mpredwasa yemfa se sai to se yemfa mfa nipa no no so nya bi emfanteneka metini a wo di metini nipa e bafo no akasa bi a metini eno ba ne agaba bi o kasa kire nipa a watua ka bafo ka no meteka nim sa na ma wo sumiti eno ma ne agama katacho sabe mpanifo so obi babo am waja onan de na nka wa waja onan a kanfa so wo so na de tie nie ya na de wo mu ni nyina ne se katacho we se opese obi bua wa na kwan wo ho a se wo yi wo opese obi bua wa na kwan wo obi enu ode ne sa hye ndam fa mondo onim de wonim de sika na obetam sika de amam edume bia ye nnuanom na sabe nyame ato o nsam no wotrase ye hu sakura ye me wo fa hye wo fia yi sabe o esomfo
Maame bi ba ha na sem o kanya so se ade a wonton bi da eyomo oba wiase ade a wonton bi da eyomo ti sa maame wei so hwe bra wo bre ne nsem a wo ka na katacho se obi wo ba bi ne sese be mpraduasa wo yi sika de mama me se maame je ana wo bi store mana katacho let us say ne sompa e na ara dai amananya akatuapa na de pese ka nyina ne se ye bese ye nuanom ye ne a ye sebe ye maame ne papa me ne bi dume bi de katacho wo ka no yesu franto magura nkodi apipira gro sasem na no odin na nipa bi ntiase katacho adon ye bakuru mu a yase me de ye mfato ho yase ye adwoso hene dom mfato na me mfato sa oboye ne fusi ni wodim na wo kura soso nti onya no to a wodibi ohia ni ba o papa be hada wo wodi munna waye gangalia na de wo munyina sekata arehosem ne se soup na wo kane ba o wafuo mkura ho na ebebo ndi ame akwache no sikani ba bia me pese mebo ni di ba na mo aye nkwache na because ono ye chena sebe ni papa be fa lawyer ma no but wo yeni wa ba na ye chekire hu fie enkoyie obi won makata cho asema o kan kre ye woni pa bebre de adwuma ye nti yenim nipa bebre wo bitim besu office ese ma me no adaro ma na ma wai na wunua no mo wose ni abusua kata cho me kwa mo wa se nipa bi ha na me wiase so ni abusua akora bi wo lobito amakom lobito na akora ne modern bo wo su adwuma etire ya pon ho na dan nkomodiem na me busa sa akora yi obo no ho modern enne obi tia me na so se oni abusua ho onim ni maame onim ni papa katacho apanda nkwa etisisi na yiye se so ya ne se na adwuma ene se bi nyebebo ne nyankopo aboa no ahobrase ne wanya ba ma bi amana so no mu ne se be nkora wo ba wo ma fe no no so ba gichire na busua wa hwe odaban katacho na obi mu so tesa sa nipa no onwene ne ho katacho wo fa premafo de premani ba ye enwi obeto gu ne tiso ane boode no na sabe obedum ne sika se ma hu mobo gifa ye bodwa wa tem sa sika nya de akoto nwi what ya friends salum ne ade ye twetwe ne na ho obonto odo hu bonka katacho enna futu se ma ode aba ye besere ye nwan ma omutie yen ye ne atie nyina bi kan ye hwe hu ye ye fefa namfo bi a na omu wo bi on papa no maame no wo bi katacho edrum bi no se asem sise ya obowan se ono de within seconds ni abeyi na wo hwem wo fe ni yetiatia sika ye de aba bayiwu enso enne ye nuanom a mo na mabonte do mo trouser to mo to ebi muade chese obekwo chese ayesam chese ne mana ye beka ne se sabe abu ejo obia hia ni wa mo brena na nsam ye keka ye no papa no ma me kasa kire wa kwasi hwe me dabre o enko waso na me free ba no boy bi ne trouser down to chale we am no be fight oh lion fight only lion that's a tokwana just ne more renya yinya o de betitu chale we am no be lion fight any times ahodo ye nuanom hian at times ahodo mo ma sei we ya meka madwen akira wo no aka ne sa ya basre enafutu sem no ye kase ye komu pa anka wa nanso emre na de adwuma kakra bia nipa obenya bia fa ho bia no ye de ka se Asem Mpe Nipa yi uti a enka se me Mmrantehene asem emum asem a ye kan famu aba ne fa bi bo bra kata jo me dase pi ohene yerbem Kele jompa chome da simechia yetiefo enyina na asem a wode aba no so ye dase panyi bi ya ye frɛ no Angela Maya Angelo or ye Brunina or Kansembi or say you can't really know where you are going until you know where you've been. Who baby a walk just a wooden baby a what's up and say baby at open and a baby a free. Ain't he make as is so say areas was at the Wisika say Ufran to Magua wooden people grown. Sounds not intend who wet out to and I said to you out to a young eja. Never share
one more yak kabensem ekrom yo for na dodo na no eye ye nananom ne ye nuanom a wo free nkronkume mu aba hase no mo se wo ba besua adwuma na se o ko school e de che obi free nkrokume bi mo wa ba school o de ne ho aba be join obi a wo dey meanwhile ye ne buy so meye bodan so ogisika na no de abetena na down for nchen na o mo boyo ensem ne niema ekoso ye trousers dida ye to bet boso pan so no na se bi ne boxer na sha se fin no na ye nhwe na ementu asem ne nsem a enfra ewi no ne ade na ya me ya se de na wo kan no se wo gina ba bi sa no na se please for ne ba kede che o ma ya no mu ni bierfo no o mu de na ya na areho obi aba be yi ne ba na aka wo nko ana wo gina ho entokwa bi aba krokuma mu ni anase o wenfo ba ene wo de ne ho bekwa akwagima nwi akire no no na ebu aka ne sim enti ya ka che obi asesa atenten hohwe no etua oto a ye nhuru entreja se wonni bia eya dwene ho ne sonso awo ho baabi a wo free se me free e bia eno adwo adonko fie na me de me free minim se esere so ye ni bi enti me nko kantokwa na se me nko ya ade a ede ohaw ebebre me se bia ka se de me ko sesie ya hwan ene e ka se bia onfa 1 million kula mla e bia obenye bia ma me ana sesen enti eni pa bia wo hwa wasa wo sonso ho na wo dwene wo ho na wo yesa na no na betimi abo na katache ode wudi twa ato no ye brani nti no sese obi wo ho nso a ye nim se ye nuanom bebre ne ye nanom bebre no ya ade a wonom ehia moa wo mu hia obi anko beso mo nsa ede o mo aboatra gwata kakra bi wo ablabo mo makomanim nanso ebi ni wona ensem a wo keka ye sa sompa eni pa bia ni wa ya na we say ye station ye slogan ya na ye me dese sompa market yapa obi ni ho a wasom obi sompa wagya ne nsansa se won kwada biara da enti obi ya na wasa wo ye wo si so na wonni buafo krampo na aso mle na wo sonso wo ho na wo suma manfo so makro bibi wo okra obi wo ho betimi aboa na ye hwehwe movies ahodo obi okra ofri no ho anu abaye power pa ye ho bi krampo nso da be hu so mo na nipa da bia oba no agye ne niema se na abaje o se odi be ma me bia wo hu se de wo si so ne so na wo be hu anu afa no na kwate ne fe wa ye nte se ne ba preko pente no yes ra wo no mo ni bia se wo ni bi nso na wachi ni bi na wo bia ni wo be so mu a eya no watie ketache onsem a ode ba ye no yes makro ya kra papa yes sompa na nya antoboase ne abotere ne no ne betimi aboa ma somufo bi nso obi e wo baabi anase nyankopon bofo bi enso ba be yi wa firi won so hawa wo m mpa cho me da ase mesme da wase pa okay ye be call computer so adwadie na moma mentia na nakwasi woton paboa wo moro market ompanyin ne na nakwasi yesi wonni sompa ho agorokora oni moro market shoe sellers ni nyina sa na mo amoton paboa wo kewu me wo fa ase ma so ho me second born so bright also oho anti what's it aha one otumfo sa no tabe twamo han anti ebusanfo ya tiamo pa obi atia me na so se jejejeje munni sompa ho agorokora na kwasi carry on Senchaba boutique Senchaba boutique waba awa we ayebeko okay yanko computer so adwadi mra na me phone lines no Away, I am in telling an appointment and also. Oh, Mira, you want to do something? Jenny. Into American Touch Laundry Servicing. American Touch Laundry Service. Every sophisticated machine, all cleaning service. Aba any Asem Mpe Nipa. Laundry service, car wash, express carpet wash, water tank services, water treatment and preservation, home and office cleaning, car interior detailing. American Touch Laundry Service. Wow. With the American Touch Laundry Services and some. It's in them and some of us are wedding down in dinner wedding night. Bet with their phone. No more people. It's only how cry. Like I said, you were Bremen UGC near Aboloway Junction. Freya, it was 0248 868625. And I said 0246 340254. American Touch Laundry Service. You be channel. Yo, Stepping at the yard, oh, you fuck for me. It's a Friday night.
Tayasisie de kwase wo ko ade a eno ane Sompa FM. Asem Mpe Nipa dwumadie so. Asa. Minu obi mu kwase a. Say ya sori mu, say ya wade mu, say ya dwuma mu, say ya mpratwem. Eno ane Asem Mpe Nipa dwumadie so. Sompa FM 93.1. Ya sema hanu bia. Ofrem Mmrantehene abadwafo. Awo number so. Na yehwehwa nye no. 0546883287. Ana 0243 585878. Sompa FM 93.1. Asem kesi bia de eno ane Mmrantehene program no so. Tayasisie de kwase wo ko ade a eno ane Sompa FM. Asem Mpe Nipa dwumadie so. Asa. Minu obi mu kwase a. Say ya sori mu, say ya wade mu, say ya dwuma mu, say ya mpratwem. Eno ane Asem Mpe Nipa dwumadie so. Sompa FM 93.1. Ya sema hanu bia. Ofrem Mmrantehene abadwafo. Awo number so. Na yehwehwa nye no. 0546883287. Ana 0243 585878. Sompa FM 93.1. Asem kesi bia de eno ane Mmrantehene program no so. Tayasisie de kwase wo ko ade a eno ane Sompa FM. Asem Mpe Nipa dwumadie so. Asa. Minu obi mu kwase a. Say ya sori mu, say ya wade mu, say ya dwuma mu, say ya mpratwem. Eno ane Asem Mpe Nipa dwumadie. Ya ba Sompa. Madam bi se sempna twim na mekan de won tiase kro Mmrantehene esa na wo so sompna so na me se me na me so sompna so Praje bayende. na so for na the oldest profession no adwuma anyini wo wiase pa ene tutu sem ana pna twen Se katacho me. na profession no na oba na otiso na onye tutu ni ba the oldest profession katacho yenye ni ebitima twam ye de wo ho nsem ke ebitima tu da wuro kra ba no apatra yenye ni ebitima twa sa no man ti a omonye ne afutuo ni etu opa no afa okay yenye ebetwam American Touch Laundry Services ya boy ensema mamu ya boy ensema mamu pa obi de mo ho dance ya badadadada wose mentuma bi se de si ye pa de na mo se me de becha na meto agu na American Touch Laundry Services so mu no ayese mo oh willing carpet na fama won oh master willing carpet na fama won no monye na mo kura bibia yesie yensini just like that you ade bi ho posa tade bi ho posa wase no yesa orin sini wo nsuo wo de wo sanfo no mu anti American Touch Laundry Services one of the best place yes with the onia mako water tank him office wo car mu engine mu dashboard so bebia beye yopo kama wo so ade ni ma se enti me kai se na enwo kura sa na ye mono sa mesre wo be car wash de na enso American Touch Laundry Services ombedi be 2 hours e wo car ba ko pe ho na wo hunu say yes bo wadna na ko brema UGC obabolo we jansen hwa na omoye door to door ombe baba joni man kuntunkuma gunu nyina akoye ne yie ne asan de abro omoye express services danwa yebesi atoso de abro danwa manwumre no wo de akọ program bi apeso de kro number no tie ne yie se wo mai brema UGC kura no a wo de frɛ won they will respond at once 0598 046 435 0598 046 435 and 0246 340 254 0246 340 254 what they wouldn't mean nantia from na omeje woni man ko yini okay 0551 931 931 0548 931 931 Kuke encoding 10 hello hello yeah yeah yo Sompa in fact a program no many had your partner may rent so in fact the Nipa we are now we are young for be the new here. Not a one more be young.
na minim ko kwa wiye mate na misra wa ni mo bai na misra pa Mesome da wase pa master. Hello. The great man. 88. Yeah, great Nana. Nana Jua. Majua. So, it's not the good thing. Yo, Majua yanko. And you know, some of the body, but imagine me in the feedback. I can say in the panel. I'm so sorry. After one, the son of my minute ago. Come on. Then so many one more. Every almost 10 years. Young, Yeah. you can I would say, what you would be. Yes, what you would be. I won't count on them to young. Yes, I can woman I want to see. I would have said, yes, you will be okay. Yes, I can see a hopeful. Me bojuma pa ma. Me bojuma ma. Hello. hello Rande Yes sir. na party Yeah, Jahwani. Yeah. Ke na me blago man so pa granso Yo, another watch am. Yo. Rande na me kana wono na me blago na ye seja e fani dinen ti taka krejira na se na me mo Mate. Yanko. Me chara nyumri da ba ti chara so pa so nya Rande ogudi eye e na Sompa so ye because Sompa unya de Mo. na boy si abana ne ma na abana de Rande no lie No lie. Oh, and me akra mu kani kura so ta se enti ana e ha genti da sipa ne futu amode ama ya nyumri Mesome da se. na lo fa ta of Christ da ba ti chama do fun mata fu nyina afi ase bi o me tiano Yo, wajo so pa. Okay, hello. na piao Pierre. na na mpom di kare Nyankopon da roma boko. oba na o ye gas oven papa na papa so Ke edu gasovin ya tia me ba aje wa kode tia no ma me wa ko de jo so papa wasa ne ntuma no ma hase etu ho ko de jo so ba men cha o mo no ba men cha na papa de sa de nyam to kwa tie ya cho asa do ni mra se ya do so atio da ada so fo kwai yo o wata ne ka chiri so for red and to kwano asa wa mo mura for no di too much I don't see the blood you mura di ni o mate be da se ko de ni free why me da se na papa no kremu na what you for papa hey ya for ma ho ni sign ya for ma ya for sign papa oh here ne ba o te yi ero ya bande ki one papa ki one sakio hey papa me nti o ba ke do garse odo ya papa yo bia ke ya me da wa se hello Mmrantehene. yeah Asoma mponi ni o fa ase. askompamponi na ni ade no Amabo atubedi. oh mambo atma wo ho ye Era wasipa de futuwe. Era wasipa ya bisra odare de de futu ade baye. Bisra opa era wasi. me da se So wajer won blade ya fe no. Obaba me da mo se pa hello Mmrantehene na me wa ha be ma na de ko be jibo se ko ti ta fochi yanko na ni se watu na ni tun ko nem me da se na ni ta mo so ni tun ye tin ka ofi me da se pa na te de cho ha no ma ko mu na te ko de ti to asem ta That's ko ti po na ji ni sure pa watu yo na ni kan bye bye ni ka fo nya so mi bye bye okay hello Sompa 93.1. afina ko abo hello Hello. Am I right now? yeah honey Actually, doing. good evening Ada show na hoye. me ho ya pa That's a fan. yo
the one you see, the back of my single, a petty, a penny, and tonight. I'm ring, because I'm ringing out, but I saw me how. And so, when you know, I found the house here. Any 5 minutes can knock. When we say, a baby finna, or Jenny be an enemy, there's some no Sompa. They're not common, you know. And so, when you hear, and the crown on check now, but when I say, I'm in a boy. Fama nyame. Fa bibia he nyame sa. Nyame be kwama. Okay. Abusafo Yawura TV no so. Mo afa na mobile TV no so and afutu sam no ba so live. Sompa 93.1. They can ho asem ne se wo kwa agora hwe oni buchi ho. Obonto mfare mo monka utiri ntse ko nsie tira yenyi ko nsie yie. Sadete u frantmago a unkodi pripra sa uni na osie wu agya okora na sa wo hwe wa bra bosu yi a meka kire wo se ubetimi atene kumase ya ka se obi wonsene kuro yi mu a na nche se ne kase na ema ne nsene kuro no mu ni suni ne ban na ema ne nsene kuro no mu abusuafo yesremo a se bibia ni a brebre woni bie wasam ye kuma bi fa ho brase nante fa nokore nante na abedu fa botre nante sompa ene somakro wasam nyina na mese papa o bani o aja awiemfo ye tufo amane ko wie se wuni obi a ye tu ko police station ba be wa abusua uduru be na se ye twa ema bela twam Belia ye twa e ma no enkoyi selection nkase me tipe fu nyina wo guess na no ne guess e be kase me kurasi ni e be kase me nente yo e be kase me jimi na fa kwase ya penyin jire opete o se nchine ma ya chi si abonte de ton do kono wa hunu na nso aja enyama oda so odi ya koto ahwere aboa no kura na ehuna kasa no na o kasa pete na mo a enye nkwa no pe wo pe papa de ye papa uja pete se na nkwase dem abato ho nko wa wo be selection nam selection pa na nso aja o pe kasa eti abusua ene futu a de ma amanfo no ene se awiemfo ba donyo sem fa ho koja donyo sem mu na konwa to a wuni bio to wo konwa no bo were kura hu katacho ye beto abai abai de enemy yo mi hu minister babia ye fa ye ka onkofa ballot box ne banko rally enti enfansuan de onko rally enfansuan de pa ne ba o sedan ya to gate mu ka na ko fa ne free school no na ewure edu akwa na ye de mo kwa bilchire ayo me das okay I was for Sompa na 3.1 ena mutie na Asem Mpe Nipa dwumadie Mmrantehene ketacha be ma pa fram otafri jo wo so adoto humni ahamhene wote na nkedro fente frem be ma no opete prepe kodwo obetwani fede fanyiro fede nyono kachika adona kafacha answer for America power agoro enetinga ebayire tinga na ma me wodi ensre mani na abede obi ade awre ho be fia oba no abesre doko yes ade ete sare ya me boy ye ntra ho ma awre ho hie so mi ngugu se kwada ye ni sika kura ye be mi ani age sika so ni ho hadwene wo mu no sika ni ho a it is why fasting katacho da obey fasting no ana obefa nyame ne dan so no oba bia na wo pe na wo mpe no oba betwa ma wo bronzam nyo katacho sika ni ho na wo da sika won kwa kwama ne mini ho asu kata we are fast is here there baby am katacho no kwa na make na me beti man no kwa na say hon de mini ho asu sika won ho kwa na katacho kwama ne yo mate
Meda was yo bi asu ni one man nim san no won say asense to wa ono san kura wo mo omo okay mama ya mo akwaba ya ejo ati say me pa che onyame adumo katache obema yeah aima woni ya wese bibi asie ntimi mbɔ me ho ne yakura enkubi sase wo de say wo fe hine bia asɛm wo pampam wo a wodi mirika ba Sompa na 3.1 Asem Mpe Nipa dwumadi so mama tesem wo bia ntimi katache obema me da woni wabadwafo ase wakwanya kese a odi ama me ende yawo anwumbre empanimfo se bone kura yikuremu mene abrantie bi woy obehu me papa eye ehunanimu enti woye na dwere se okopesika ba be ye me ho ade enti emu no ana wode ko akra no wa mada ti mene na wo mienu mema mienu enti mentenenka ana nkwala no so na ho kire enti me de wo mkoma mi nua pani ti mi nua ne so wo mu a eti mi nua no so frɛ no na de ye me yaba akokora ne se mi nua ne frɛ ne se nkwala ne hwemu no asɛm a wɔka kyerɛ ne se yɛnka ni wachi a wɔse agro yɛ do se bibisa kasa asɛm a wɔka kyerɛ mi sister no anya me de mi pray 2013 mu ho wɔbai sɛ ɔbɛhwɛ me bibi na de ne baaye eti wɔbaaye no ɛna wɔbɛhwɛ me wɔ baabi a na me da no ɛna ɔyɛ sɛ wɔkɔhwɛ nkwalaa no wɔkɔɔyɛ no wankɔ efie wɔkɔ school mu hɔ ti school mu hɔ no na wɔkɔtua baako pay school fees na baako panin no wɔ class 3 na ketewa no nso wɔ class 1 efiri wɔkatakyɛ ɔbɛma yɛnhu ni biem sese nkwalaa no kora obisa wɔ mo de waduro kora wonim ho hwe na dabi asɛm ti ene yedokoto kwadu a ne yejam ho sebeya dabi me bre no wasibia nkwalaa no nya baabi asia me ba enti meto amanwumre ya kateche obema woni wabadwafo enya bone sebeya obetimi ahye mu kena se wo behwe nkwalaa no ama me enu nti na kateche meduru ha anwumre yi ti medawase story yada wase mame wote sante pa wano ate unim kasa pa obuhunu badwam kasa pa nyame nhira amen waka sante kasa me ho ate ayini titi akrokrowa okay mama yemisa production team no se mame yasimi no ede na omo ayafa ho omo afre bema no na bema no wosesei woso wo ye dai Asem yeah metena radio sui oba ahwe ne ma menti bi da o menti bi da se me ma me ahwe me yo ne ma me ahwe me menti bi da be ma no hwe ne ba ana me ma no em se chaka dum no mu ani gia na ehia won na se na so onipa nyabo wo ya se me papa wo metwe awo otwe wo a ne ba ne nam kwa ya ase funya na ha na wate yawe enso kura modma kingdom no omo aba ema ne de omo ye mo ani ye mayi akoko suro ni papa bera akoko bi wo ho wo so de bem ono be bwatwede na tramampo de ne nka no omle se de kra ko omle se de ko na ko a me se na ne edin bia ba be wura ni odwaye wo fa de ba ontimi nka beto bedi wachi ba bia ba ko bia obeye bo de wachi ponche so kra de ba be pempimo ai enti de make na se sebe ye ko modma kingdom kra na boa kra nim se me banie me hweni ya ade ne bemma ede ne bemma kokon akoda be wiase a wase menhwe na chese omuno hwemu a emema no se waboa no ho omoa no ho onyoba no atin team so na de Asem Mpe yo
Say on ka say be man say sene hu say da bi me adwuma sem ne me ntoto ye me hwe me bank account so a enti abrofu ikura no a wo binim wo sika pa no wo say wonti me hwe ba wa anwo ena onipa ya na wakana shemi anya na yire o man wo ozo munya daje enso omo 265 acres of wo japadesha enso say ye Ghana ha ko woni yad be billionaire 265 acres of apple. There's one work at the Jedayo. Nintintimu Bessa Honey Afunquanta. Apple. One way the Bayo. And so I want to say, won't so fashion. Now, but what crabberry I say? No, baby, and I'll catch one who crank you. There crabberry as a park, grand Benantin and Sabasa. Crowd near Juma, and I said, you or ye, Juma Cran, maybe only back by bank accounts. Or walk like Jumana Cola when it be yet. And so about talk for banning our war, we have a say, me to no him so no him say me yeshu. What him so on yashin, so walk kwa naba. Na no I nobody woman on anything. Almost say, oh, bon, whom bands so be. Bambono, oh, and yet for be say. Condom the search in the bio. If it is Yana condom new, into a best saying, Tete no man away an issue. Say, as it no man a chum, and no quantity in Jamuda. I was a honam kahonam. Oh, as a honam kahonam, Cataja drew maybe one ma. Ya can no program near dear. Oh, but to me here, who ye. Oh, a bit to me, a bit to me, and no baby quite pan or gusuno. What you mean, rock? A touching a baby or such a mammy saying. Oh, and I had you, but I did be I see a young answer. I'm on production team is a bear man on Nanka or my class of one friend and so or more for us as previously, no. Now Mukutana voice. Oh, yeah. Me and Numasem. Okay. You intend to say, you look at Sakra, you quite a funny man. One is a and a beer 2 weeks, yeah, no more. Is there any manner, any no be about a nice professor look or safety in the beautiful Sakra. That's my making ya and the castle. Limit after an assistant in the Jamabese. Crash baby made a book when Jeffrey cried and buy a mother start and made a book and another year and taking the and this was a man who am telling Manoka, let's send the Cramine, Mahokata, Saturn to Lumia, but I did the other queen. I say, I'm not saying about I have to meet you, and I think you be my woman to Minabot. Mamendo, Fremedy, only in Papa did you on a look at so many how to say. Sebe wa we be makra no so ho kire wo ba be sia nkulayin na nkulayin na gu no so a wo ble ne de ba wo mesebufu be ba mana akasa atia wonti no de wa mana ha wa ne kwan so a enti na chese wa sem ne tofa bo ne se ahochenti untumi hwe nkwala no na me ye bi ma wo mo nya se ni kire ho me ye bi ma wo mo sese utumi nya bi ma wo mo David, no, tell me, I'm better because a crash baby and me humanity in Yamit one of the year 2 years or ban or better in Casse. Yes, and the solution in Manti. What our Mamuja, I didn't feel best to say. What our Montemti and I didn't feel best to say. The Catholic party, a brew 15 years. 15 years. Oh, Daddy. Montemti, about 10 years. Yes, Well, last one I was saying. The last one? Yeah. You did not know what in fact, you need to me, my daddy. Who Obano, or catching in fear with you. I just didn't answer. My patcher, when you won't call, I didn't feel saying. Oh, by Bear 7 years. Okay. I'll say, opening. Yes, I say, I mean, baby, I won't fear good year, but me whom I mean, and I won't call ya. Me sure so won't fear no one in Kaka. Me say, me nim fear what ye.
na mehu oba ya wone ne wo nkola na kyerɛ wo be chen ne dia a wo fi ne kɔ nanim kakra na on sɛ aya ho twenti no sɛ unya bi ma wo ma no kora na edu ba bi a kasada ne sɛ bia obekɔ akɔhwɛ nkola no enye ebi a sika no ne kɛseɛ kora na bɛkɔ a kakra bi ekita wo ne sɛ bia wo di wani ebɛhwɛ nkola ne awerɛkyekye nsɛm a obɛka kyerɛ nkola no kora no ema nkola na ɛtɔ mu yam na ekoba sɛ wo ka atwire na 18 years nie nkola akora na dio no kitwa no kwa na 18 years no na ekoba sɛ 7 years wani hye wo mo so dia wo hu wo mo a entwa yi ana wo ne sɛn gato ame kwa kasa mi lo kase emi bi mi yale kwa da ho bese 4 years kwa na mi kwa mi nya na kwa mi anante ani na ma me tuma se ye se dia nkwala no na po mi mana na se me yi wo mama yale ne me ma mu e ma sa ni me ni na ba ye yale papa na mi ku kwa so de kwa na makwa ku da de kura ti yale skile ejumade ana mi ni nya mi adu ne jamenya du kakra ya mi ha to me ja me ba so me juma na se na me se na mi ni ku ye mu na ba statia ni ku ya wa ye se dia papa yo se bia me se nkwala na se me nku nkwala me fa cho wadaruma udin no kra abia na papa mine Mr. Nketia mane papa papa efemu usu be ma na ne tie ne se mi bisa wadwuma se je se ye dan ya wo de aye mpaebo na wo ya fasting there fasting de bi bi atede bi ate no ye fasting achedi na chese de bi awudidi enu ntina me bisa wo sa asem no wo ye fasting ache na chese de bi awudidi na sebe o papa utumi etie aduane hye wanu na wo ka se ahoche nti ekọ be 7 years unhu wo ma unfi wo nwi papa enye papa o all right what the mama fa unsi ya why okay omono be man small can be over the bar Isika koto nchina bia. Sika amanchina ama. Njama dena be kama na ye. Omono asmote semba akone se. Be ma se afi na wodi power kura bi ase wodua bu. Da benda. Very good. Ye kan buru na wodua no kura no. Obesan nye obi wo ho no mu. Ai. Emema omubu mu akwase ya no wo fi ho an wanya oba afoforo. Omunya bintem se. Omu obi senya honhomo. Omunya bintem pa. Be ye na ye kan ye de yere no nko a o. Why? Enti the American say aburo no be bakura na oba bia ye trompe aso o hwane de ye dokono fa bi ko dwa so bra oba no abaye nkontam oba ye bia bra obrayo da we abrabo 7 years ni da be na buro bedu amana bani ade kata jo emo ye be hwe se beti maguna o so yare mfie 9 hwe ya ade be bi okura de be buru mfie 9 no mama onye oba tokotoko se na ole yi tokotoko no kura de yi film na wo so anka fu bi fide bo a wo san wow so wo nam no fide yi abo na se akrante no so be ma e ka twabu kwai hweniti wo de be sem sa homati ya na yi no e so no man ye say wo so anka fu bi fide bo wo san ai we grade ana me kanfu nyame abode nyame aye biu abofo no akanfo aso da bi akanfo na ntwe kura nyame na bo no yakokanfo ntwe de Asem Mpe Nipa yo abefo ne etiefo mo me ko computer so adwadi Odofo me mawakwa ba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho. Na wonya wayaresa na won mo etia kwa na eye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo Abe Herbal Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo
ahodoɔ na nea ɛyɛ anisoɔ ane deɛ yɛ honhom mu nyinaa wode bɛdɔm abe herbal clinic a wɔn mo ebedi dwuma asa yadeɛ ama ho atɔ ɛba abɛɛfo kwan so a yɛfa so ɛsa yadeɛ ahodoɔ a ne nyinaa nso yɛyɛ bi ɛwɔ abe herbal clinic wo hwehwɛ abe herbal clinic akyira kwan a yɛwɔ tano so apatrapa new site ɛwɔ Kumase wobɛtumi so afrɛ ahomatorofo 0243 345 392 ɛyɛ honhom mu ɛna obi de yare ato abrabɔ so amesebra abe herbal clinic ɛbɛboa abeba matsia kanso Obakus, wouldn't miss our brother Panyin and Yassim, and no, I had to me and cow. Yeah, bono, or by say, China. Confanco, Asem Womo, Bibipa, Midasabin Yabaman on Macassa. Onsen and say, I know a canny sissy and a sissy and Yenny sissy, Bibipa, and their cosso. I'm worried for France and Tessa. And a madam for one can't say me. Let's send that you with ya some kitchen. And you're not here for, or be a tea, you make ye. Bama drew Bribia, and saw your Hodru. The manager about no Yawadium, where any simple. A dribi was cement about shop as a coramampon. Your friend cements vital hebamesa. News your ho, the topa yes or na sadre, member now friend a gang, a member friend a gano, any hammo. What the answer open? Open member friend a gang be a trap. Every was a coramampon, cement about shop, and then Miamia a toby be dronia brofudo do one. So open do what you are. Kodani Farmer, Kolinak, Misty, Apidank, Cressa number C 0240 616061. Member friend a gang, remember when you do what you enter me numbi. Jesus, my Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me. Drane odifo Samuel. Anwo menhia ahemboboa Ejaba family house. Ohu haunti ena mami gina ha. Ohaw bia eda wo so. Se amane eda wo so. Eka eda wo so. Yale krankro ene da wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wa na court asem na ase eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwankireja Hey, sawa, edi enso na gu free mun. Ofa, nyani abaso ye bia. Sesano kura. Na mu yusu kangen akalan water. Ye gu free mu de acid wompa. Aha, ofa be ye no kre. Sanse nsu ye no mu ayare sa me ne nkwadai. Se ka se nsu ye nkwa. Na no ane kangen akalan water. Eye nsu a acid bi ye ni mu. Na fi bi ya so ni mu. Madam doctor bi na ka kire me. Na ye no kre. Me pese obi so hwe. No sese ni nsu a wonom no kangen akalan water. Na oba hunu no kura make no pa kagina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane enwa woni paduan mu enti se wo sa cholesterol ana pressure yade na no kagina kalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi abanum su a ope kagin akalan water sa open dodo atu a fatafo new road udura ba wa route nkwanta no so amane okwo anim kakra bi a wonsa nifa so phone number no wate o kwan 0241 449191 ana 0507 379474. Okay. Abuja for Asem Mpe Nipa no. Omono be ma no watoto apapa so tese ohwa wanya nyansasem bia anka no kasa enum. Na so de na producer ka no. So de nya do bi nko kasa kokukuru commercial bank sike ho koma ba. Na ade a obeya kura ubana wani be kokwa nimu amono kada chaw still yinwe sabe mano ya den ba abema de so no da ba bi na otutu nso gu na fruma so na wa ya ne ban ba ko university tanoso na ba ko so prempe asoro ma mi de na se mo de ba ni nyina che se wo se oba na da bia semti eno krenso ko da bia semti ye kan akure wo ka se mre bia na wo fie no wo take fm na wo ka se oba bia akola bia ne papa anhwe no na akola ko ye yie tam afa na dwato ane ade besi wo so a o sa no ma we na ye kan na me se minim ye nwan mema ne bi ye nsam wo ya do so dodo
Ye de bia ba fidie so a oba me ne ba ma bia wo onhwe me ne ba ma bia wo adwane we wakota amadwuma ayayi hwe a wa hwekara na am adwuma ya wakota baabi esa afi na media bro 7 years uhu mada o ma hu da eti se me fan so na magazine na se nkura mi enu pia na no mu bo nsan wa wo sam uhu sa o mani 7 years o wani ma bo ntokura be tra fidie so na ye ka sama na ma me so kwa ba kwa so nkato anim sa nya dai wo fefe kama ebi kwa na sepe kata so me kan fu nya me abode so eti dan pesa me kan nyan se kata so no ma bi koso a etan papa yi abena nso ananso baby a wote wo se afi na wo du aburo na wo ko 7 years go ba kwa chese 7 years na bo ade ba sem na ehu na owiase se be na kata so wo kan sem bi se aboa kraman kura no anasa aboa akokọ amwa bebre hon ma sabin prejuasa omo ye mema na nso du mebi okomu se eno na da achenchina ye example bi se aboa chenchina one ne yire sebe omo ye chaka dum na sebe aboa le tunkosu a bebi adukromo ba ko tunko be ma no ene e de ta ano no tutu na edan ne hu ntakra na ne bana oba na wo agu wane ne mane da so no akopa aduane ade ba sem na ekoso yim de bia be tra fidie so a me maka me se accept se be ma o hwe ne ba na bi oba ne makwan be ma nsi fie de ne ngam eno de be ma no enye ne fault ne mo be ma wo no oba da oba ne nka hwe na infio de wo de emfa ne 7 years wo de emfa ne sa de da so no kwa de empa anya hwe afi ne ye frɛ wo be kase afi na mi du aburo ai ede bani abena nso ananso mame o story now de aba no he adansidie ene adanse opese ba mu ntine waba ba bia wo hwe nkura na du no waya ade nya ni panya ne betima ya sa eti ba ma no me so wo kasa nya so ni din yenim ni din o kwamran katia wo kasa nya wo mu ni din ofri hefa agura sama ha kwamran katia na busuafo o ye ho ade kama de ehun wa hwe no when your boss sabi tokotoko kama sei na sabi no ma bi hon ma airtime na sankrofo no mo ko ma penso apem nya mo nya bi cheche ne yakra na ye me yakra nya sam keto ma mi to your bafun no obefo bai ene na wo mienu ma me mienu on ada na so wo yesa okay kata chau kokobo ba man wo mra ne nsem na wo kan ye ne nya adwensa wo mra ma mi ade ode bai no de nya ayi opese wi abom because ma mi wonim die ntia wo kasa that just me people yanya na sanya pa pa ni radio what no do ba na ma mi do na so ta mo si so ko wa ni company so samba to audio ya audio ma ko na ba na what ya ka so di pa sa ni na so ni sa ka ni bro na dia me ka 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 o via so bema bia se bi wotena se ma obi be ka kire ne se hwelma no kene cho mi hu ne bema yo aya no yo bema enye emetire bema anya se bia wo a wo bema gina so a wotimi de bo adwuma nya no bema ne obi a wotimi bo adwuma wie na wo apie mu ti sesei na wo koso ahwe wo ma eti se papa bi a wafiri mu agya bi o mi ankasa mese na wanya gina bia bi di ama ne ma gina ai ti bre bia no se be ma de wo di wo mensem wo mpamu a ya kai se e ka da wanim asem wo ekyerenti no enye se bia wo moa wo to se azuma twede wanya agaya no mo de bobo adwuma fa eye na mo wo wi ya ya wo adwuma na se me ma no ba no mo ba da na mo bu me na no kwase asa but we se na ye ade bia me ka se de bia na kata chompanyi mo ka enye da bia na abusua beso mu abusua te se kwaye ana se kwaye manua no ebia wo ne sible enti se bia wo adwe yo se bia obusua wo ho a
me catch abusua betimi adu hwamo be ma hwe ase no woso abusua mu no wansole a ne dua mu na woso wodua mu eno ne wo mane nti no se wo hwe nkwada na we no en ono akasa na beboa no se wo penso so a o de wonko so na onko dua bulo na bulo no kra wa hwe ya enyeye mi mo ne dua fi se nkwada ye nyankopon akyede e nyankopon enhira obi nam ne baso e na wasiye na wo di akora ba wiase na wo se won hwe na eye wa sema we se no dachi bi no enya medwuma sem ba bi nti katacho ma me fancy asen makwanche papa ba no fa de aka ne nto aso wadaroma atiefo odifo Samuel waba kejo amna so ewo ha kejo amna mesra hwa ha adey don't do that. Mama call baby. Don't do that, master. Onya kwada. Me junso. Onyo so awon fa. Ya menye sade. Abusa for keju amna wa ha. Odi for Samuel so abetna ase. Na Dede di nanka wo so keju amna men ka wo yi a. Baby oko hotel ma sembeto. Na o se no kasa timuda. So wo se Barbara kasa timuda be bampo free mu. Enti wo se hotel hwa na men kana minyai okata joka na nya sem na wadru fifi oda hotel wan to pur ma dwen boni ho na yire be pem na ho akura na akọ hotel na yire nya asesa be na wan to na je gwan no nim sa temuda mani su tija ana baby am wono nso no ho nye baby din pa fa ko heaven ana nso yetu anya temda heaven na ho nso nya heaven asem timani su tija yira am se wuradu afum na me wo radio su kwa na afum na ho de me kansem pa na ba ko fa me shoot na se be wai na akwanze na bro obodo na ka wo shoot no you know me yire ko to abo we no Jennifer be body de de kwa hotel abondi Jennifer you know Jennifer ne be ma ayi boy ba ko o to ya na mfa ma de she avese ko bo dem sana say wayo na hen ham itu ana me ye afim ke ngam na sam ke to anto me ni se tim de nyame be hye me hia na me hye na o sa hye me dia na ko esa akura na o ka se o ma ko na ba ko abo ba ko teacher nsa abo mi nu na akura nso nko school bi na teacher na sisi na damfo na timi abo no na sa abo mi nu yo sade me husi gwa me no me ni so te yiraw na me se wurade enhye na me mo na na wetimi nya access ba hotel na wo hotel kro bi kan so peda ne hwe ana yantum na papa hotel no ndinti ma pro ni enye wo bibia kika di me kro nyame di okay we don't mu nyame di wo mu di gonzam du ma fofi I was for moment na wo be fie na nsuo so bo suo jem Mmrantehene so kayasam preaching franco for preaching on febia en Germany we the han mu ni dwoto asem we the dwoto ni ti anya sam keto an wakan sa no me wo hina nka mentam nsuo jem anda we nyame he da de hwe me wo mi kwa me nguru nsuo akase e to sada nsuo no egufu ma ye nsuo ba da bom ye hwede ba ko pemma so achi me se ho ni mi twa mani nsuo bia so nyina ho na me kro e me hasa ka bia gina machi no se be ma furka nam se wo se abeche na furo o yiri na timu na o yira furo sa ka no sa o ba nsuo bo ba bi e no se me nyina fo fa no ei madam for you the hair was when I called my question. Timmy when no gina me nchai. Ana what a fray. Ana se was atafro. Me fray onu di pof onu no nuam no. Makaba ka no obafi. Me fray amese ba ko no aka hotel so fem na. Me di fu na sie me furu so. Was so offer of fight. Am da bro obodam. Nya boy kwase bi was oba di na aba no e boy. Nam se me na ma so ni you. What? Okay, you are. Then the one got to tell me a chill ben press.
bebre e no de no kremnim se obi sam ntimi nkai se anya sa me na minimum adwuma security ni tight me de minimum adwuma me de adwuma de no koko mu nyina ya che no abi o wose ne yire no Osama bin Laden aport America for mo ham wide my wife will beat me at Osama mama na henkai we ne henkai adamfu wa be jam kwa wa de hwankromo mi jana kwai kokofu bi gina matagifo da no be tan mi duro henka sa so bi na ti kokofu na ba na jo be na anam se jai ma hunu na ikoro ni pa koro na jai mani nyina mi do me so twin kokoo dia ba ko am se kokoo wura na koda opompe so na wote akotom enko be chimi fo e wokwa anya sa me na minimum adwuma fa de mo fa so bo mo me na nipa no hwe me so na woni ma de so hwe me fa da yare me si me enko jam was ma bere me da me yadu me fa da fie obi se bejam na na ko na me se me kom fa do me ka so ko ba bi money we re ta container na wadu hu na so enya mwanwa sunsun bi flash me ono anentare Mmrantehene say obi a chi me nsuro biem po ya chi me atwam ejuma na dene na ode fried rice ko mo ba bi na ko pe hwada eje fried rice na de to punu mu obi e de fried rice na e be ko kakra bi na so obi e de nipa be ko ana adwa na Mmrantehene abu aboni bi aso pesum na empena twene wi so obi e he serving enena o he serving na okosisi okọ serving na be ko no obi de ko nti o he serving na ko 5:30 dipande cabbage was minimum be anajo aden bo mafuru so party bag ne tinam se kurase me de kwa nam bom nam se yes o se break chino so nim se se kutam gana the guys and say yes do so mu just kro ana obie enam se bie na me de minu ase ne ma ebra o ebe wa ya ema o makum ni pato agu o fi umie me bo minu ase ne frado ase anu obie obie no ordinary totoko no hunu ye no obie de poet no abeko enti mdi wuram nka mi wuram bi na wa ka afemi na afem ma twem santem me nanka ozichina abia na kodi inside meti no kokoro wa lokro mi pem no na emu alok na me ba meti nkrama no wegwewe na mdabda mabodam emi firi ba yawe me sene mo am wi no ya gi me fred ba mi nura 6 ankoto ansia na me ba sa no o si yesai bam baby kum mante ejuma na esanka ba tieke enya ejuma ketwa sam aba fo ejuma na ba tieke oka aba fo ejuma yesi e bo awman no wa ma ba ko to mpra no nanza oyine ba ko to ka cha ne janam nana mo se ejuma no yeto ye 1500 eze wa to ka ye bere ne haye ejuma enya me na buwa na mutum tie condition kam ne sra de nam na mo be ma na ye mere ne yenso umba hwe so anhua mo ba eze nka de wa to ka nka me nso botu kra mintimi nto ubuso o muna okay we de keja mra ye ma ho omuno se nim omuno na so omuno ko wale sini sei ene ma na apim ko fam sa na omuno de no obi otimi da ayi drinking bar sa no ma prince braya pon o dabi tam ko ti na ye wano so tam ko o so to na wano mu awie no no asafa he no moto no me emu asan ko hunu omuno onya se banka salum banyum odo na eku o sa ko buso odo nyuma de o mani firi wutiri ana ye boma no omuno de no krani na no na man papa e pam no echem ko pa acho hwe afa na onim sa otimi wuro sua enam ni bi he nanum na wada na waba nanum se onwi ye na foforo kura no omuno esen ko awu na ono enansa me kan o nyame do me nam se ko bo nyame di me ho abe na hi wa ko twom ban nyame na do won sambo fo ho adwama mo so modi ana mba se oba hwere kra na o he so di fo no bro ko bo nyame di bon sambo fo ho adwama mo so so modi so na hwe adwama mo so hwe oni se kan kra asa obi abahwe ase adwama mo ntina footballers no se free kick ba na odin se bua no be ma so no na wa ye na ni sei
Says the boy and send and in Bear man. I had a man for your case, not did you want to show go program. So Odi for Mwakaba. Yeah, John, I want to say, I said, Duncan, I will be our call him. Once a Debbie Bread drew her. I said, and then that day, ya make us say, ya. I said, Duncan. Or met me, or no better, no me buy, no ever mamma. I said, Duncan, and Nipa no frame, no me, baby. Yeah, there was a sir. Wadi fu juma na wo ye no sonko sedanka ya ati fu di fu sambola 7 ye kan odi fu no a America fo be bo na ba so Ghana ha ni nipa bebre se enye no kore akinyi nti ye ko hoko hwebi na Nigeria mampanye yire ona obetra akudwemu na senior lecturer ya wo Legon ona obema award no na ya kan se ya America University kase ni hunu se Udifu Samuel or ye D4 ha na wayere adwuma genuinely na ombebo na baso no pacho say ehon krata ni nyina next week kamesro so we hwe na bi huna amahwehwe fabra na yen san kenkan amahwehwe never the ball pictures na ye twitwa ye ni nyina otu fo ma na brempon e be si na nan e wo dwumadi na se eye wo bia nwanwa se na Udifu Samuel kra wo ready for adwuma mu dabai na so sabe nya adoa anya bretentina wo de bedo no na kire se wo bedo kase ya batiri aha ante ya da wase ifiri ho na meje wotu mu na nka menye wontu wo ukresi ke responsible program se menye wontu enye yi wo ba ho 13 times sanity ya wa meto men ka ho me se be man sa ne man me so sa ne man menye ni wa ba so buru mu na ma wogidi ma megidi odi for ye ne wusa ye enema wutumi ye kese pa ye obi a edamasi so keka eno na mahunu dodo pa nya se de aka no wutumi ye eno mahunu dodo na yatete se Mozambique good Mozambique bema bi na yire eye keka ya na tutumu a wo ha de bi twa wa da no mafasima kakra bi ni honkomo kakra yo wa hele de tie ne se na eja e me wo ha no bi frɛ me se watemenka no wo akra ti wo pese wo ba na obi na di me ho adanse a kyerɛ no se damo asi ne yere so keka nti opeso ode ne ba na wo mu de na chini asori bia wo ho bia ne de ba bia yeso mo ko bia wo makọ nti ahotoma ti nipa bi na okohia na asori fie bi mu no ka se sa de we de kire man hia hen bobo na odi for Samuel ne betimi yankopon be fa no so yi sa de afiri ho nti yeso oba ti oba na mka yan se me wokuma se obetimi abanko ade a ene yankopon betimi afa yeso na adansi aba ti otua na mobile na ode nipa no picture buy picture woni nipa no kwa afara ma no picture no ode ne buy mu de buy said you mu si wo ye no ontimi emfa ne ma ti kire ne picture no am so mo fa ne picture mo ntwa ne picture me mpeda da ho mo ntwa na mo no na si ya na wo keka ni mo no mo ntwa no bi na mo fa me dem what the dada ye bompa dada and na say na keka ni sati correct metiase enti won twa si ya na wo ye keka no mo ntwa ne picture no mo fa me dem ampa wo mo de buy o hene na o mo de buy no say bla na ode odie no mo buy ne nua eyire ankasa ti o ma bede yiye ti o buy ye di nkomo na me kire ndi o mo nye o mo so edi atiase ma eye ne kama o hene sedanka nyame se keka odie yo me ma wo mo 21 days na wo twe pepepe na pe etwa enti 21 days ni so ye no wo se ko nukuno akoka no ewo Mozambique ti okunu ni adwuma wo Mozambique no ba na ankasa te South Africa okay ti na chese okunu hunu de wonye Mozambique is in South Africa boss okay we dey anya say be a secret na me do so ya te say wa bra invitation say bra ho wo hene wo de aba be di 10 days I say 8 days 9 days wo de aba mo twa ticket kra ono atwa ticket kra bere me say me mra na o pese onim hia wa no why na wonti adwuma na me ye na se ebepem ne wonti ase enti do na ye ne yade no ko ekokora wonti ne ho ase wonti ase
na asɔfo a ɔmo South Africa na Mozambique ɔmo pɛ sɛ ɔmo hyia me no ɛdɔɔso ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu odiifo Samuel ɛwɔ hɔ na asɔre kɛseɛ bie ni ade a ɔmo invite me wɔ hɔ no ɔhene ɛbora adwene ne nti aseɛ so na ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu me live sɛ adwuma no ɛboro ɔmo so wɔ hɔ no adwuma na bɛduru Ghana so ɔmo de kyini baabi ɔmo gyidie bia ɔmo gu TV so ɔmo gyidie bia ɔmo de kyini wɔamfa bi pie man hyia he bobo na Jaba family house no ɔhene na wɔtwepɛ nyame ama anumonyam kɛseɛ pa aba na ɔhene adanseɛ no deɛ ɛbora adwene ne nti aseɛ so deɛ nti akagya mana sɛ ɔne ɔmo no nyinaa ayɛ MPL no ɛno no ɔhene sɛ adanseɛ bi wɔ ha bibira MC afɔ no kora akɔdi wɔ mo hɔ sisi papa wabubuo a wɔwɔ afigya ase nkuro nketewa no bi mu wabubu ɔba wɔda papa ne nie ɔno wɔda TV no so no okay enti ɔno a bɛto n'anum enti wɔka wi na agye ato aso nti ayo Sompa 93.1 Kibe miensen Gugu dem am tin sorry the car kwa na edifi ekura ebi am timenti wa konso na yɛ de car no ba musa esum epagya me na ansama betanza sana won so mu de akɔ ifo na dawroma ni ne mu a pa nto hye me oba o chema kwankyere o chema kwankyere me ko ye no he da enda na watu miensa sema sorry pa fidie na watu miensa no ko no fi mi da hon mu a ami wo epia wo ye jade no ma mi ma se bibi e kasa kyem se sorry ami tweme ni be bia mi hu ni ba ko na woni me o kasa asem no sa kan sorry Nusuni adam nusuni tim sorry to so mi ensa no fi me hu de ye pe ga me dem se si mi pa so si ba mi peje mu si mi ye kakra na mi so pun na mi bon konti stress e fia afi o ba no hu ni pa o kasa asem pa e fia o jo en ne ke mi ma pi abigina no se e na ele tim sorry am da mi da wa bitimi kasa kire se mi sorry o kasa am prensa tedo am Tana mitimi tampana mitimi pejana na jakofa ko mama kunya etnaso nebe busum bese miensa okay odifo papa no wakasim ni nyina wasana yere kura wojade na bibi pushi so 3 times also e opie kura na yere kura no ne ho ka kire ne say 21 days wo be sorry so for 21 days no what aka bibia 21 days and na use 21 days na what me ensa 21 days acha kura 40 days say 40 days no so na wo no breakthrough na amade na che say say yes na rebels no sanity enti 21 days dana na me kasa asemo sa nipa se be yare han na de me kodi fo maybe abanti bi buy am then ko me kopie o ba tenten maka na fidie shopping ba tenten gram bi a ba bi o mode na fa bi a na nkoyi na ukohwe o ba wote wo pa katacho bronzam hoden na bronzam nye na waye kika na ne maame ne papa ntimi nsole mu ba bi o makọ ne nampa nkoyi na obi na di odi for some one adanse bi kopie so memeni na ukohwe o ba pa wo shi o ye kase o ye hema kwa o anwe abaje adi na ya re nse ti be hwe ni di nam sa me busa ya friends ai just say nam say just say obey o di last one na so hwe obey na me ne action na nkoyi na me ro odifo na busa nse no di na we no hwe baby omode obey akoke kapa no na omode ni frifie ba no na enye yize mema na de ne bae omo bae na me da me ko we nam se ne nansa so pepepe ya omo ko ya omba ne na wo twe ya omo sa de oban ba na me ko hu no ya je se omo keka before ni after na se nyanko potu me ya adwuma e wo manhia odifo somewhere ho eti de wo ka me no anya mwanwa kra okay abusafo ya na brenu samaye na odifo nka uhia se woto wana nka hia wana wa na kejamna fakrabra na se odifo de nukuri betena aka kwanza se ne ka na o manfo so wa dance de wo mpanyimfo bi entimi wo mudin wo asantemam ha ya titiriwa ya mpese bebodini na o so dance de ne be yedene
sɛ ɔbɛba abɛtena ha ka nte sɛ anke binom obi ka because yɛwɔ atitiriw asikafo bi a nneɛma bi atete kyima a osuro so ɔde bɛkɔ baabi odifoɔ nso de ɔkɔ a obi nti bi na obi domfoɔ bi timi dom ko bi ɔkɔ a odifoɔ no akɔ fie hɔ na ɔkɔhwɛw na ne yɛsɛ akwankyerɛ kakra ɔbɛyɛ no wayɛ ama wo ɔhene timi ne nsa he nanum sɛ ei na biribi sɛ wɔ hɔ ne sikani bi a yɛate ne din a yɛnte ne din biam obi ɔkɔ a yɛnim sɛ bi a sɛ bi nyame ato nsa frɛ no sɛ ne wɔhɛ dɛm na biribi aka no hyɛ na biribi nti odifoɔ no ato ano wɔ so dɛ ma memra hɔ na wakɔ sa ne yade akyɛ no akwankyerɛ bi a na biribi wɔ hɔ na meme ne wonam na anye biribi nni a mɛsa firi wakyi sɛ wo ne obi nam woka biribi wɔ sɛ ɔgyae a sɛ ne maame kwerɛ gu nsa wɔ n'akyi ma no anaasɛ ɔbɔ mpa yɛ bi ma no na adeɛ di n'akyi na mekɔ de me ne odifoɔ kokɔɔkɔ mpanyimfoɔ bi hɔ ma ɔkɔ ma ɔmo akwankyerɛ a nneɛma bi timi kɔ yi a ɛnɛ mpanyimfoɔ no asɔre baabi ɔkɔ bi ɔpɛ sɛ ɔkɔ no a na kyerɛ sɛ biribi wɔ hɔ biribi wɔ hɔ paa sɛ nipa gye biribi deɛ ntimi dɛ me ne wonam a wo ne obiaa nam woka no ɔnye nni a ntoma mmienu matwam ne deɛ yɛtɔ mmienu na mutwam wo deɛ yɛntɔ ana na mu sasa dɛn ntoma korɔ no na matwam mmienu nti kyerɛ sɛ wakɔ baabi aba sɛ kɔ abɔ odiifoɔ na wɔnka nkyerɛw ntima serɛ wo wɔ hɔ a pɛ baabi fa na bɛfa baabi nso a ama aboa wa ɛyɛ odiifoɔ Samuel ɛgyaba sɛ yɛ ɛwɔ ahemboboa no ɛhɔ na ɛsɛ ɔkɔ na ɔkɔhunu nyɛma abusuafoɔ deɛ meka no sɛ mama kyerɛ sɛ mu kakra na mɔtaa bisa sɛ ɔyɛ asɔre da bɛɛ mesrɛ mu ɔnyɛ asɔre bia ɔsɛ ɔno ɔnte asɔre ɛno korɛ bɛboa ɔtena asɔre dɛ mu akunum abobɔ wokɔ a nkɔtɔ Florida water na ɔyere biaa mfa baage mu ɔntɔn ɔyere na ɔnyɛ ɔyere so mfa nyɛ adwuma ɔma bɛbɛ yi ɔnka sɛ wo nua panyin na ɛyɛ wɔ anaa wabusua panyin na ɛde wo kɔ Oma loto number, mesre. Oma loto number. Afi so wonye sikedro, wonye double money. Fa wajja padi bi brama mompa yingu so na wa fa. No. Nware wo be yere. Say say nware fa tawo mono na sapo mono bra mi nware. Ebinsi. Na wa ka kire say ade bia babro kasetia. Adi bia enya wodia ya ma no ho se omompa ye ma ani nane na meye wodia ye mo ho mpa ye sa na aka eno ana no hene ye mo ho mpa adi bia enya wodia no enka se omo ho mpa ye eno ana no hene odi for ebre no call na wadaroma numbers no the numbers be go from na fe Wahine 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 yes 050 muntie ne ye anamode etete ye before enye bone de na tore bi kura na wo drive woni ya so bi gina wo so saa mesre wo fa pen eno muntie ne ye wi abesa kire akwa ne ye se de ye a want me afa number no kura de bra ba beto ye wo ha 050 050 050 050 45 45 88 88 454 454 02 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 0578 0578 0578 0578 40 40 55 55 19 19 Yawo menhia ahembobo anu kumase Ejaba family house na yetenase na watwemu ni nyina hwe nyamema gese Sunday ne yentenase na yenyanko ye ohene yenyanko ye wo ha enti firi kina ko ye wo ha enti obia ntumrika no mmra adana ade tu dware obia fresh odifo ase utukwa otukwa menyanko me kwa me ba bekra obia enti menyanko ye enti obia ntumrika no mmra e kina nyame ya adoma akokɔ de ko metewo ampa ye bedwa na ohene
ba ko adanse ye wa han de nyambo next week fasa fridge mama we say fridge chese bubu so no yen sente mu yi she fridge mu kama nti de na ni abere se wo pe bibia hu na pe bibia ye chese wa china bere ohene chese wo mo ya na de ya na se wo ma chini so wo ma kwa chini saa mo musika nyina asa nanka no mo de ntansala boboye ni madam fu bi se na odi Mmrantehene no agiska wase ekoyi amon kai no teachman to ndo obajuska nti obusa wasa Mmrantehene ko fra krama ofio osia wasa oka 50 krama ni wa oka 30 sa ebi kana wodi atodu onde onyancha yeah na Mmrantehene wa dan for lawyer Derek was watch you Derek me am lawyer lawyer ye chia pa ba bia obi Derek Asante lawyer Derek Asante ye chia ba bia brana enko boso bu obi ase kodi fo no a lawyer me chia odi fo yi mesrawo onko na nya ono no te wono mo a kase wo twa di fo kira ye kwa dia anopa 6:30 na me ho wanza waduro bia obo mpa ya gusu no agan no ya fa bisisi wonche ehun hia o Mmrantehene madam fo ba ku sei oso onum bie sei eno kwa de oka wonim za oba no ani kunja no be 8 years no Mmrantehene sere wa ankra wo ba no dogwabo obi ani age na oba nim za na bi do benya kakra tafre akoko butu abuo so mani hwane na akwachi no ayem kwa madugu won se won so kwa ye adwuma sa be 8 years ne be ma na ewu won so hunu sa akoburu no wa dwifufo ni akoko ni nyina enti anadwupa no de nani kwata ada no wo hwan krom kunununu kananana oba no ko dwar be oti no no obuka ni musei oti no afi oti dogo oda tiani nkirike tiani namzi ntinu wa kuma kokko butu abu so na me hwan ko be hwan bedu wa wi ase no kejwa ende odifo wa hine na watwumu ni nyina me wo ho we na watwumu ni nyina me na no me koshi apia stadium na apia se wonim enti koshi no na me no me no paki ene koshi apia stadium enti apia se na we no what odifo so was odifo na se we Mmrantehene na ani apia ni apia we bia wo bia me chia me chia pa o ene ma me se wa me chia no so me chia wo bia wo tie me bia ya kra wo bia e kira so bia fe na nkira ho no ma ya kwei ma me nkia adamfo ye kwache na kire ya fe na fia o ye choba ye fe na watanga base o adamfo madamfo ya fa de ye ho e fa ayibiti se wa ye ayibiti se wo ni obi ni di agro watanga base fia o choba sa drinking ba na ni nuan bi fi America ba se o mu hwe ana me ma ba ma ekuti o se fe no Lydia ana Emilia Boache mu free America na ba woni ni kunu Isaac New York na me wi ma me nche Jodos Enterprise wo mu nyina etie untra me betra no mahu me Mmrantehene wazani kejwa mna be kabum na mna yesi yawu mimi wu onu su nipa bebre be se bisasa o nam so mimi obusa mse wu nam so wu me da so mnim sam ho enti omu ya nam so wu ho hu odin se first nam se be de ma wu da bi omu ka so wu prempre omu ka se enam se da bi hwe wu ho enti mimi chekere mu mo ti ase yo enti fa bibia bo ma baso se mama wate na yewura Jodos Enterprise no ton force or Ashton Post Office yo awoni ni kunu yewura Bano Joe Bano na adwa sapon eni abusuani nyina ye chem muntem Mmrantehene ne da se why metimi akọ say what girlfriend and I win girlfriend Mmrantehene we na abusam de ye why ade once me ankasa no me we am den ka me mfa ade ma hwe ahunu so aso bisika frato wa mfa no obi afa yo wa amfa bia wa amfa no mu fa wa amfa mpana no obi befa ahandi no wa fa bi preko sa anti no answer me chese sa Asem Krofo fejaw na so wa fa bi ebe ya se munyina mugina bonsam je mo hye na nipa no ye bibi no wanye bi na munyina mo hye pe me da se sa me mfere won fere
Usi from Amhara no be anyina ho. Obi. Because with me ka asem no be power ni se ofie no han. Ko na board ni so odi moja dim ni kabisa omo no yanyam kwa na mintumi kansana. Because that's my fellow be say. I won't very well go. Dia me ye bi aye. Yeah. Ne me ko. So ko I don't know. For frefrem I minim sa baso body o se fe die. Anya baso body da. Where dey? Ani mu guase. Nanti Asem Mpe Nipa bo me ko. Omo mi change shirt no na. Okay. I was for udidi wi anom kanjin alkaline water. Udidi wi anom kanjin alkaline water. Na beya wo yie, beya wo kama. No acid. No acid minerals wom kama. Abusia say nsu ayenom na bi eno na aye koso. Yenim. So me yare ya twa duro ma me ko twa duro no. Ensu a wo de mena duro no ye acidic acid wom. Nipa osa wonom ensu a acid wom. Na okra obaye de wi ase. O se duro no outside duro na me kwaje ye nenye. Ensu na wo de nom outside duro no eye acid. Also so acid. Kanjin water no amanfo tu egu so na nkrofo frefa number ma me na menyi bi. Obi koto 5 million 4 million de akugu won ne family omu yusu. Box pa nipa bia me abeye gu fie o cham be fa kwanya asem ketwa nzu no omo abeye gu ha anya asem ketwa kata chaw kanjin no amanfo ahunu se nsuo de se kata chaw no nsuo gel asay ho kwa omo aye experiment ha me nyina ye hunu enti no a na egina mu brama UGC abawa rutu kwa no so ho no ndi fa so number no ye 0241 44 91 0241 44 91 91 and 0507 37 94 74 man be say here amodi afa da kan je eduru kuma se ha enkan de permit pa na ereto abe heba clinic e wa patrapa new site wo ye wonders in herbs sickle cells ya de no oboa condemn to theater prostate problem bia be free hot tetem diabetes ni malaria koko busu adom ni nyina oba fi chikrom haw oni pankase mu nyara wahodo ni nyina afe etwire na maame no wa ye niema ehu papa obi ani ho a ode ya de akọ abe heba clinic na wasan no entro so da sane eti bia be ye nkunimdi enti abusua enye ho atenye wo so wo bakra na age atenye awope ope de wo a watina chepa wo de wo kas nyina kas hospital sa ko card ya waje no betesim gu ho na ni adanse se wa bere yade no ho na wo nye biribi maw na wo hunu say yes obia se maame abe yade obia se wo yade obia se ni nro nam obia se ne hospital ho fe ne clinic ona ho fe pa obia se wonu animete bomodna wo kwa hwe okumpada ni na chia no number no ye 0243 34 53 92 0243 34 53 92 and 0506 46 02 08 0506 46 02 08 de twato na fe yedi amane ona atase no mudi amane V Adult Education Center ona se wanyini se de ni a obeche wa kire wade mu ahunu tete awe yan kan tententi bia ha mese wanyini se de V Adult Education Center obeche wa kire wade ama wahunu ampa uwie form 4 long time JHC kura uwie ya ache mo ne yede mo start ye no enti se wo tenses no enye correspondence na ewo bomodena akọ V Adult Education Center nyan kwada suku empanifo suku mu ni prescribed school uniform bia say school atade we na wo fi atade na wo sako abre Methodist primary school hono mo a say the amount for serious hono no
ano de fi so no okoba ye no abeka brofo fenchim atwo brofo fenchim wose wa ye mobo wa so de be sie mie bible a wugina ho ye mie himbuku a wugina na akora kwa ye da so de mbo wose bra na wonche utwi kenkan ne twerɛ ebeka na otwi mienu mu owukuro ba kyerɛ utwi kenkan ne twerɛ ama wa perfect abusuafo yedamase mama yenko vi adult education center panyin na woda no yankopon amana dema cha de pa nim die kwan so abre poverty primary school wose se mo do so kakra mo ye 4 5 6 7 8 9 10 bi na wose brefie ba kyerɛ yade a ubombo na kyerɛ wodo ubombo na kyerɛ wodo number no 0245 69 08 34 0245 69 08 34 and 0508 10 97 73 0508 10 97 Ezekatache wen se before wa kwa bruchiri bi na se wo pese se bi America na se London mani ade that's how pese sebe ultimi express ho kakra omo ubi bi wo ha na pese oba na ha school na ukwa obaje ofenso akenkani atwo no kwa onko che wayi onko che chemistry oma fe sa akenkani atwo kwa se omo mama yenko dwumedien so na oba na transinti mama yehwe ne obeka sakane panpa yemo akwaba ya Mmrantehene what to say pacho nyame adum pacho what to say ye frame akwasi opon opon bema chichiku pacho wan okay pacho free hene pacho me flagro jamasi Jamaica City me ba perfect anu dumasinti jamasi de ho an ye gro okay bema opon chichiku anwumri Mmrantehene na badwafo ye mamu ajo ene anwumri yajo so ene ahwefo ne etiefo nyina yo anwumri de ba ya ye nantesie no sebe ye boko yo ene se ye maame ena ene ye ne mabi na sebe ensini ye trim yo na yetu anamo bia ewo se ye ne maame no etu se de be ye de asumdwie ebeba na so ye maame no ne yen enye adwen kro ena asebe mpanifo so se mpani asebe wo fie no ebia so na wo baabi ne yen se sa na tie de ba be dan mpanifo na omo nso aman adwene ene ekwan a ebi asebe betimi afaso ama asumdwie aba e de kire se yempese ye ne maame ebeye gidigidi because de ne ya maame a eno no yo na nwumre ye no ane se ye papa na wo ye sofo ewo agona jamasi a ono ane beti asole no asole be ya the True Worshipers Church okay obeti asole no ho no ena memfa se orane asole na enti edru baabi a oduma nkuma wo eto nsa e de frɛ me papa ema okoi enti enu achi ena me stepfather enso ebai de wo papa de ana de obeware wo maame onu ane bedi ade san wale me maame o san fa wo maame kuro pa cho o san wale me maame ene no 89 na oye wo papa no wo fa se ana ne nua ebi a wo dabi omunye gusuafo ayo me ka so wo di wo papa de san ware no asole no mu ayo be fa wo papa asofo adwuma no be fa no to aso wale me maame okay enti me papa ni wuye no sabi ono ankasa na obeti asole na na se obeji asase no woni nsole ma beji asase no yensie no efi honom na emum stepfather na obae ne de owuye no mpanifo se ompese omusie no atajame bawo na se sofo na o papa wuye no o ye nkyere woye sofo na o papa wuye a sebe obedi o papa de no a enye na busu na emum asole ma obedi na de no won san fa wo maame won na san wale me maame wo maame ha ba cho no na san ene nyama asem ni nyina no nti na me pese e ware me maame nyama ne aha enti ompese omusie efunu no ofie ho ena yenso ema no kire se sebe papa na mu na ono no
ɛbɛyɛ n'adwuma wɔ hɔ nom no owu yɛ no yɛnsie ne wɔ hɔ ɛdɛ jɔ ɔte mate ase pa sɔfo no ba kɔ no de obedi na de ɔno so awu me yɛse pɛsi no fi hɔ nom ɛne yɛse de obɛtwa ne sa ne papa na obɛtwa ne sa to hɔ no ɔno yɛnsie no wɔ hɔ nom na mmom no deɛ ɔno bɛdi adeɛ no wuyɛ no deɛ pɛ sɛ yɛsie no ofie hɔ ɛne yɛse yɛnte aseɛ saa fie no papa de sie yɛ mepakyɛ wan ɛyɛ asɔre fie ɛyɛ asɔre fie ɛdase mo da so wɔ asɔre no mu yɛni asɔre no mu okay carry on but yɛkɔ hɔ deɛ ɛhɔ naa na yɛkɔ asɔre carry on mepakyɛw ɛna yɛbaa sɛ nnwummerɛ yɛde bɛda mpanifoɔ na mo nso so kakra a mowɔ no mo nso maka kyerɛ nti ɛbaeɛ nante sia no wo maame no ka baabi bakyɛ wɔ hɔ ɔna ɛne no ɔne wo maame wo toa a momo so ɔne maame wɔ mmienu ɔmo te ase ɔmo so adwene ne sɛ okay ɔmo no deɛ na ɛfa baabi no asɛ kɔyɛ sɛ ɔmo papa nti ɔmo adwene boa yes na ɔmo adwene ɛboa okay nti saa na ɔmrante mpakyɛ wɔteɛ mo papa no wuyi a ɔsɔfoɔ foforɔ bɛdi adeɛ a ɔfa mo maame kunafoɔ no mo ɛma no so wɔyɛ mo dɛn ɛmrante yɛn yɛ ma no deɛ nokora nyame ne nipa anim ni yɛn nkɔla mmiɛnsa no sɛ bi obiara ne hɔ no wɔbɛtumi de ne nsa asi ne bo aka sɛ ebia sɛ bi o papa no ɔboa yɛn die duru baabi a obi bɛtumi de ne nsa aka sɛ o adeɛ wei na papa no yɛ dɛn ɛyɛ maame bibiara saa mmeranteɛ bibiara saa yɛ ne hɔ nom sɛ bi nyame anim ɛna yɛgyina yɛntumi mmetwa ntoro asɔda ne ni mbakyɛ wan mmeranteɛ ɛwɔ gyama ase hɔ mbakyɛ wan gyama ase fan ne but nka ne yɛfrɛ baabi rest house health center hɔ nom akyiri n'akyi hɔ nom ɛna asɔre yi wɔ nti na nka wopɛ din paa ɛyɛ popular bi ade bɛhu no a na yɛabɛde no go ɛne na ɛda asɔre no so ɛyɛ abɛde no asɔre no bia ɔno na ɛyɛ sɔfo no a wodi ka bɛte asɔre no wɔ hɔ nom no abɛde baako wɔ hɔ meda ase na wo maame so ɔno so ne baaken ne sɛ yɛ maame baaken no ne sɛ kyinkyina a ɔpɛ sɛ yɛsie papa no wɔ fie hɔ nom na wo papa wuyɛ no wo maame ɛpɛ sɛ nka yɛnsie wo papa wɔ fie hɔ ɛno deɛ mmerante mpaakyɛw saa tam na yɛn susua na yɛn susua nti yɛnte ho abakwasɛm biara but yɛn mimi bisa maame sɛ enti ta maame papa wuyɛ no obiara ntumi anyina sɛ ebi ɔna bɛte asɔre no hɔ ɛtɔ asase no nti yɛnsie no hɔ no ma na wɔsɛ no deɛ wante bi okay asɔre no nipa wɔ mu kɛse mmerante mpaakyɛw daabi saa asɔfo yi a wawu a yɛse yɛnsie no wɔ hɔ nom no ofiri hene na wo papa so no ofiri hene me papa deɛ me bɛte yɛ ne sɛ yɛse ofiri kwawutafo deɛ me bɛte yɛ no sɛ yɛse ofiri kwawutafo but me apɛ sɛ deɛ meka sɛ menim hɔ a anaa menim ne biribiaa deɛ a na meboa because na yɛbɛto no kwawu nkuro no a ɛkɔ afran place na wɔte asi afran place ɛna deɛ wɔwu sisi yɛn nso firi kwawu pra so ɛdwo so bɛsia se kwawu pra so ɛwɔ amanim ɛdwo so bɛsia se ayi yɛka sɛ kɔnɔngo bɛsia se nkɔkɔ road Accra road okay reaction waso no man te say nipa bi ene mo ya adwene anaase de entire congregation no ene mo nya adwene se mo mpene ma yensie papa no ho emrante mpacho me da sipi metimi aka se both asole ne die obia ni ho no mo ne ya adwene obia ne nya obia ni ho a metimi aka se woni ya adwene obia ne nya adwene and including even me maame abusuafo no korampo be back yes adenti wohwemu a bi ya papa ya obae ne mode mo no wo soro che wo papa ana do what say wo papa na ye founder of the church ya ono na nka bibia ne onyamhye bia o ho anka se ye de ehye no ade na o mo anye ne sa na we no ne mode mo wo soro che wo papa ana yes a wo de handle asoro no doso
eche wo papa me pese me hunu certain facts ansa na ye hunu nya ye Mmrantehene mpacho me da si in terms of a modern money there, in terms of a modern money, and I'm saying no ya meto ya papa no enti no say modern money de ono side ni de enti mi en conclude say bia na eye anase enye funa amana na nka mo be sie ni manam se na ho anye bench bi ni si David amana no mabona omode adaka ne be sie katakata so entabu bia katakata so Facebook ni ya Sompa 3.1 FM nti no momna mehwe ba bia pese so for obedi de ono ankasa no ote na asori beje asase na ade ya on de kosie no ba bia ono sofo no obedi ade ne de mane se omompene ba ma me no so ne asafo ni nyina ya apam ya omo de omo apene so senke yensie no wonti omo tuam na no minim say ye me de be no mbesie no ase okay master papa ya yesi yensie no ho no wo ma bi e ka wo ma me ma no ho na wo papa so wo ma bi e ka mo ho Eba chomlante yen side ni de me papa ni ma bi aka ye ho bet papa wo trepe ye miensa no de me minim ye miensa obi anka ye ho efese mani fled ye mente say e bia papa e ba bi wo ba bia ende menti bi da but de menim ni say papa ya wo sisi ye ni de e papa ya ka ne ho asemi de ono san wo ma miensa e wo akiri e de ka menuanu mienu na wone maame be wo ye ba di ka bi sa se papa no na wone mo intimacy te say na mo nsem te say papa ya wo sisi ye ya ya twene samanko yi wone montem te say na wone montem te say Mmrantehene no kro ni na bra so de na mo anyinyini sabi yen kase bia papa no sabi woni ho nti ye be ka na chi asembone be de wo mu ni de wo se ye den ye ka ye papa na won hye ne ye nye sa close sa no ni en temo no kan kono ho ana wona na pampam mu no kra ni se Mmrantehene na wo ye enipa bia men kan se na manson men kan sa na me kana me fin se bia be ye okay na manson ewo na fam wo ye ne side enti bibia na Mmrantehene obeye bia no je se wo kon dwatoa bibia se be se ebi kura anka sem no nya asem a ebi anka ese jane maye den etwi okay hold your fire ohusu mu hwehwe mu no wo wasem bia wo de maye ne ana nya me se Mmrantehene kete cho se me tie ni nsem na wo kana ayesa asase no no omugidi se bia se yesie sofo we se no papa we ni wo ho a na esa asafo na gi asase na papa breye ebeje ye no ese omo ne de nka ase omo anya hwe e wo ho na ka abedru abedi asafo ne nsem but omo no so metie kase ne mu akoye se omo no pese omo wo chefa bi wa asase nim omo problem a omo wo no no omo wo chefa ba asafo no se omo pene so ma yesie omo papa we wo ho de a na asafo no abefa asase na omo papa esam ne mfifire de blin mo jani e be sa ne mane de won mo anya hwe enso asase we pene asase a papa ne beje mate master o papa te ase no empanifo no mo WhatsApp no mu no ebi da so wom ana wo mu nyina ewu ma empanifo foforo na be take over according to me man ba ko kire se ne audio kura wa hanom e kire se o ma no wom dada ne de obi anim sisi enti foforo na abe take in charge ena Mmrantehene ye no de haye kakra ne se bi o yentimi nse nyame adwuma but asafo ni nyina so no wo fam se bi sisi na ye kasa ne dia asafo ni nyina so no ye nse nyame adwuma ye nyina ye Christopher but asafo ni nyina so no wo fam enti se ye na yan fight for your right na de bia ye de ne nsa anye de anka se okay asase o papa je to aso no ho na eso Mmrantehene asase de na eso but minim se owu ye no se so for yes but se see no kra no nyame adom aka de aka no ye de aka be do be 4 bedroom plus nukura na memfa so almost 3 to 4 ne de bia bedu okay we say for mama entie maami ya okwa aware no na numu asem ono aware mema mi no nyina mo entie na asem so wa me si mi pinche mu kakra se be kwase ni mi ani kurusu me da se Mmrantehene Mmrantehene akola haja wusu akola me pa chan papa asema wo me di ya o me man ho kakra okay
Na me pa cho hene. They say me worry or so no. Your friend abeg me. But ni kasa ne fe ne ya mensa. Okay. That time, I for to me say, me body me pa cho wada roma online no I say what dada ho kakra ma me anka me pepa. Hello. Aha me chiu. Ha. Enti me na bibi so na ma me ko ho sorry no. Anyone na ma me ne papa no etina asesa warefo. Ena obeji saa time na ye obi fie ena obai nipa ko na ode ne ba krom ha sei no oti ase wo mu ye de na me so obeja ma se ha no papa ne so wo mu ye ni fie ena odi kan ko sie ye enti amre ko na nim na no hu se eso waji na asase ena obeji asase no ejosi mami me pa wo chewo asase no wanfa ni din na to so wo de aso ni din na to so me pa cho eya akwati pon papa asem na wo kan yesa me pa cho ane okay ensi wono no hu ye no 87 papa na ma wo mo nke to pon no 5 years de wo di so no 2 years ne wo ba o ka ho 1 month per 10 February 10 March na papa no hu ye papa me na me ni mo hwe mo so na mo susua sabe papa no so no ni nkanka no ekwan wa enti ma me abrewa pe ene wonu aba pe ena na wo me fa so mo ben ye ha o megina ye ne papa na wo de ne ba krom na ma ye ayie no enti me na me ni mo bibi asa na ene no obi kan sa de achi na de esa no na ene me ekọ na ni mo na mo kan se computer world bibi asa na me no nyemme ena me share me ho se me fie papa no ofie ha eya busua ni asore ma no ana mo ti papa no obeji asore na waya ade even at all me kwa me yusu wadi bi ma me ba ne se o mo kansa na ye se sofu buadu obebo kwa Sompa bra enso ntisa obeji mo papa sa se 2+ ono sa kwaji 12+ ewo site fufuro enti sabe papa no anya kohwini se de o mo pese o mo kire se bia o papa beji asase na ye si obi fufuro wo hanom na de ema masema wanyina ne se tama wo no free mu no mabusiafo butinenka eto nka pa so fuma me aha mabusiafo by se o mo beje asase na mame enti papa no kofa me kuma se wewu no e kofa nkrata ne ba e me hu se enye onu abedna gu ni din na wo nkrata no so na ye aso ni din enti na ye se medi enye yi mo so papa ikura no mo nti ana ware me say o ware me no aboa me ni ahwenkola because me ni obia papa no so wawu no oni abusua bia sa wa ha obi begina wada roma so fuma me papa me pa cho yakwati pon mu papa no okoje asase no ai ni di kan o se enye ono no din no de ye nkrata me pa so de bi sole ni me pa ne na me bi sa se o si dan fofo ma enkola no ne ma no me pa so de bi sorry. Ajosu. Meba me pese me hu ne mebi. Wada woma. Aha. Sofia oba wale a wono so afri mu no. Aha. Wono so no so ye asole na sa. Me pa obesi so bed na gu nanan. Na o wale wo so ka ho. Me pa try. Asole ni hihye ya na. Oh, Debbie. Enya asole ni hihye na ni ebusia ni. Me so me ma me nom ela da kan tele so for ne say oba ye ne se do ni ye se de nkola no so hello ajosu aha ya na line mu ye kakrenti aha okay me bawo me pese me hu se ukunu no a sofo no odi kan no obeje na asase na nkasa no owu ye musie no wo henfa me pastor ne kwasie ye adana mwansie no wo babia oje asase se de mo pese mo yi me ka tell dada se me sata no na mi so na me ni mo hwe ena obi aso ama me ka se e dia yensie ni ha na wo mo ye se wo mo mpene wate ate nanka ha dwene a enka na ka se ubetimi na benya adaje bala me pese ni na ye nchilo oh me wadaje dodo na me pese mtie bibi kakra free wo hono mo aha enti me yaso me ma no omo so me tie
soft mame Papa me kra na nkasa na mo no a wo mani tuo no me kra nka me tu kire se me papa esam na nim fifiri abegi asase na so de ti asori na se mpo o si asori dan ama nyankopon na se wo wuri na sa solefo no ansie ni kwa na se Mr. Father so betwa so be wale me maame na so no so be ya so na se wo wu ma yesie no wo me papa sa so abra ye de me papa ko to be bi fofora me kwa me no ka se ya ankenya me de nkasa na mo no na metu ntu susudi ho yawo why Enti finally no asase no enkwala ne kan wana se omo nkan wana se asase no enkwala ne dia ana se ajo sei so for mame be pa wo tewo eno ntina me se senkan hawa braha na me be set person no na me mo ni de se ya me si we me ne obi ni apredie bia se me prebie bi na mo no e ya de sradie ana se ye ni wi a me be to asafo mananum se Omun krasa dia me free me mo frase na masum wo fia na mabre wo fia ha no enso krampo no asafoma no eni wo mo adwene mu se on be gya me de adwuma na so be me to twene me ba na pre ne ho do be me ya o manin pre wo ho they are doing the right thing so for me pa choma wada ma me ba they are doing the right thing because omo papa asase e na say no me hunu say awari ne asɔn na didi utimu nti wo boa ma wo manager pade ne ye de akoma obi foforo sana ma adwe me oine mame me pa che wo o manager pade ne de en asase wo papa je ye no o mo wo pepes se pepa no na wo se ye asɔle ni din no ana me fia wo ho so mo wo dia edi adanse se asase ne wo mo dia ena me maye oba jimi fo ba kwasia na me jimi me pade ko mo dia on so person am no na mo me asase ne ma wo so mame papa maybe sir medical bi say papa no dia asase fufu bi man kwala no o se da bi me bo aha say no ususu say asase wo mai ka ho ana say asorfo na fa asase no asase no on be man ne mani bi o mo mom na ese ma wo ne wo mani bi ho se me ma no bi en o mo nyina wuko enti asafo no sabe o mo so ye nipa o mo so da o mo dwene sabe o mo da o mo dwene sabe o bodo na ka ya senya bi enye o mo de nko mo nya ya nko mo penti me nya be no me nya cho se o be yi me ma na chochune da papa na me so pa nya me bua wadaroma mi bisa ifunu no mu ko sie no ba bi fofo enye ya bam na wie tata hello abusia for asem no very dicey the dika no omono ye hwehwe mu se papa ya ne mani no ya odi kai abed no ya odi osofo abed no odi kai pagya so no on say to da bia na obi aboaboa nipa kakra bia no obi da motodum na bia odi ka bo bra kodo koku fu bi sika wonya no wo se me de age plot mesi aso dai enti yemfanya sori eno ewo ho na eto da bia o mo se da motoru mu sa no afode ne korasa sa ane bia tight sa na o mu de anya sika na o mo akogye no wo asori ni dini mu emom papa na yesofo panyina wa handle asori no ansa na we no ebeso mede maame no awade no a o ma no kwai no de ne asante amane no ense da enko bia sa bet na o chese emse software no na we ni yire na mo yense ne fani kunafo na hwe mana asi awie enti na de yare bese a enye yi ma san we age oh ene de wanya de ho aka na o mo awo minu wawu abema wo yes adi wawu nyamane oh nyamane ajaye na de wani abre hu yesu so yaso abusafo ni America na say papa no ebia ono na bi ni boja ni na okoje openi sika no de beji asase no ena o say asore man ba ko bia woni mo kire say enye papa ni sika no de ji asase no emom eya sori sika ene de ji asase no ena mema ye hunu say asore no kura no is at the verge of collapse hihim
nti in the near future no aso no kura be firi hɔ a ahwe yi a asɔre mani bi kura se so for beba wo also be one mama no that be that mama ni se zane da bono o mo no de anu ani abre ho yi a ku bia yesua no SHS me re fi title ne kakra wo se ne hene ne wuye no obi na de oba ye be di ade se wo hene no no so to aso sa anti e di ade ne impress aso de sa de ye ntiase kala chobi bia everything is possible anything is possible na ho ne ye hwe se emramu na ye hwe se emofrei ese se omunya plot no bi fi se papa no bra obebo ye nyina no I say oboma so no wa nye plot bia mano na so legally se ukumpa se woje asase no in trust of the church there so ho asenka na den kakra o na maami so maami wa mbake ne ma no oso mo pre ho o mo nto ebo ase na aso no be mu bi na sa aso no amma mu bi ha na nka bi anka akamra mo kan na mra nso so ebe holu water na o mo Kata jo ye ka nya minim ye musa se krobia na ya sante wa mane wa na wa mamre kro ya ye kan wa semi sahinfo sahinfo ahinfo so mo kromo so se kata jo o se said yes me say already plot no akwaya asori property akwaya asori property na me say se wo beto asase wo kromo a sebe krono asase no watode na so krono asase no wo wura ye ti kumasi yi sebe asase wo kromo nyina otumfo dia enso wato akwambo de se onto asase watunsa sa na ye ka no enti wuntimi mfa asase nya de wo pe e okwan bi so asante no mabi wa echi nya ba bia na sebe yesese yesie funu enti na mi busa se krono minim se mrante kataje ba kwa ba minim de ma mensa ankom okay na kobra na asori penny furu bi voice esoso okay o de enkomra na ma mene de ono de okotokoto okay adesere de kwa so so obi create na so asori no behwe no be ma na plot bi yeso bebe ye betenten kwa ofa so kwa wale papa ne kwa nso bebe kataje ba kwa pa sa ndisi akaka jamasi Una ere ndisi asori free in class ba jamasi una de asori ni free kan ba jamasi ba jamasi me so po no o wi ga no ndisi ya asori wi fia be wa ya me pacho una we founder na Orange owi dada Debi me chese asonze me ba wadaruma me pacho me pese me hu ade me pacho una asori no enye jamasi de no Baby, I saw them. One eye, I saw them call by. One eye found out, dear, sorry, no. Me patch your froze. Watch it. Okay, me too. I told him you see. Then 1 year. I told him, look at that. And then you make it close. Now, you are trying to get the answer to which is I saw you meeting. And then I saw you meeting to I thought it's a rule. Me pacho na say I saw no and yeah, upon mo papa and a talk rot no. You didn't go Gabriel for talk rot no. Yeah, practically answer to a living house. Martin, we are in the mission house. Maybe me say a nya upon the papa na is some people in the sika for talk rot no. Maybe because I saw a man in the American capital. And that's say and nya upon papa start a man if anything. Mr. Bedana. Me pese me hu ni din die o woni ne koto ni din no biem abednago enya abednago no ne toye na emu me asole no man na mogigi sika na wo a wo ka hu ni wo sika ka hu na mo kotoye o se ko ni se asole nya ka no ya yo ele no ya kotoye
So, ya ko ni pedi anti so. In get that you know, because you are but a missing house. In the video, and you back up there. Not just a Matthias here, not just a plot, no, and yet a bed in Madia, a solid one. Missing house. And now, now, maybe so, on the Mr. Bed in the wood, you know. Soft no bed in Adia, no. The what more person we see in Hormone only dinner the same. Body, aha. Soft body, so by wireless of my man, are you? Not just a falling says so full or my soft for Bebano. Who are near to be Waleno. Oh, there's no Opadia. Which me for so Baba Waleno. For the or before you manage or pay Mammy or no so bit me a Waleno. Also bit me a Waleno. Also, Opadia. Nothing about in your coupon. I'm fascinated with to film one for Swabba Waleno. Mamma Pedia. Okay, okay, Matty, Medasi. I didn't put in that a missing house. And you say they are sorry for an idea. Nadana, Mepachu, Adana. Software bed, I bet no go, you know, one of the months you also. That can never be very in your mind. Nothing. Yes, I didn't see both your mind. None of the saying see the people feeling your mind. So, listen, okay. Papa Casa Sabe, and any be seen po fee, my dear man, and Yajana. And a sabri crown, a empathy, be seen po fee. If you knew a Kurukumo, which are very close to the church house. So, na Nipa is seeing if you a buyer, no, over 100 years, and yen Nasem, and yen Nasem. Until one can say, our idea was a Nama Menepe, Nepa Palaso Pen or Mawari, and T. Omono, you knew who was in Biaka. Katacho the Empesa Mekanya say. Asem Mpe Nipa that one. Katacho me too is a Madame Fopa. Mamma started from Mmrantehene kakra. Madame for me book shatter so wua and more meet me the abo say the mawa meet my show movie. And they sabia su mi abasa and now so. A kwa bisu na nom achia. She said wa ba nsu kaso ba maame na. Obeti ase na se wonte ase. E mansa wo wiase o. Kadajo e mansa wo wiase. Asem bisa fo na ekwo hina asem bi pono. Na wa wi o go dem obey the host man fan to nchen. Oh den just obey the host. All right. Na me say wo kwati bibia firi mu na. Me say omo ye ne sa antwa ye. Okay. Awa Santa Maniam. Ayo. Asanta Mania wo fa ba na otimu are no. Eno kwa na kwa twam. Awa kwa bi so. Enti eno ye fan to baby mam no mudi ni mpabro. Mpam no ne say. Mpabro na wo kwa na wadamfo wayi obi anya wunua enya wo fa ba sofo na so obi wia na wakofa no. E masa na mama no wante ase. Na mama ne ti ase mama ne so antwa ye na kura mama ye bu so di dwa to akoma say ware no na ne mari susua. Kata enya dwa bia na eso di akire o. Nye dwa bia na eso di akire. Yemfa to nchen. Kata cho baby na mi gian na mi gian. 35 years in 87. Ache. Say no. 5 years. One real no be ko gian kaseta mana so fo wa na ire nya na so kondo. An no be ko kan sa. It do dey kata cho say no. Okay, we dey yemfa to nchen. Dia mensu minim ni say. Yasa me maame ne kura ware no na me nanam no mo mpene so. Ebusafo no mo mpene so. Ba se akire no omo hwe ya no mo hu ni se. Yeso mo ye den a de maame no ni no pese wa ye ne no an obeye no na omo ti ase ma ne se ne sa ne ti de a. On tafre no. Okay, what tafre no. Anya we what tafre no. Gini ne de na obusafo no kura mpene. Na mo nua ba ko aka no we. Ba cho ndo wa kra. On e pene on.
Okay, what a friend in your way. Katacho, Mammy Matiawa, Madame Asem no. The embassy me win an Santa Mammy one. Chromo minim or I in some dear tear. Oh, Sanepa edifrano. Baby, I'm a person make me different and non say. So for bed na go metin and kanyene. No nyeni packet wa. Akudia bed na. Anyo no. Okay, o da bed na go bi abe wo dan ya sa che. Kaya. Abed na go bi na. Mo. But we kire say yen ya yekọ one man churches no. En na yemfa nhwe bibi kakra. Yekọ la sheni ade ayeto no yemfa nhwe bibi kakra. Sa se mo ensi presby, ensi SDA, ensi aye friends ayi Pentecost. Ensi Roman. Ana jide kokomo. Ensi hosa one man churches no. Yen ye kokoto collection yi sika bum no. We na chese mo me hwe no ma biye. Me se obi adwuma batie yi sua de. Sesa asam na da ho na ye kan wasam asase hu asam no. Obi na obi ya kwese obi na obetimi na nsase ni busa emia. Media. Nanso de tie nie. Ye ni masori bia ye kwete anipa no fanda no. Okoto na sase ono na koto ye. Asori tie bia ye tie bia no. Nye so okwa na dan isi wo. Nipa ba ko pe ne ko fa sa no ma ne ba. Na kira ba nipa nyina de ya. Ba de tie nie se nipa na ko fare bai no. So we ni yentima nsie ne ho de ya. Bibusa se kromo no se bia sie ye na asase na sana ade ba ko fa trouble ababia no asase na sana ade ba ya mami asema o kan se nya bam na wie eda kura ye dwirigu adan kura ye dwirigu ye kwan na se o dan sikwa mu a enu kura ye bo ho ka so many billions of cities no ye dwirigu ade ankura ye no ya so mo ne nkura ne ye sa mami no at least obi kura na bibi sa e che na chi ye sa be pese me hu se oho no papa na yesi no no e de fa so na beba kromu ayemfo minim enye ne be me na ko he enti adenti na mesre kromu ayemfo fo sorry ne to kan sese mo dia wu omo mo so nyare katachewe asase na da ho no e ayemfo dia o anya ba bia na se be predio so ye na sokore man boye ni history ame mate no nya ba bia na se obama ho ba bi se ba ya so na ye nipa dedegu nipa bia so nya ba bia etinya baby anso na yema kwan se area ho no chichira yensiafunu ho minim krobu bia mu a e wona mane na mamre ho sa asam wenu sa ayefu wo kromu ho no so mo sole on betima kase yempene enya mane wo mo yesi wo mo e wo baby no na kwan wo ho ntimi fa wo pe chese wo kwan fie kwesere ne wo ma wo kwan sese wo akra wisi wo fie na wo se wu a yensie wo fie a just environmental for no apene so just kurohene katacho apene so panyibu eteta no dumase wo so wu ayensi ne feta anya dwuma katacho we me se miami krom me papa krom asante sechebe poso ebisi wo akwaye manso sese me pese me bodi bi me de nesie no nkwada ba sese no asase na ye kan wase ebubebu sase hwan dia asase no enkwai papa no me gidi se wonno ne titi no mowrem akwaji asase na mama me ni di wa danse anya na papa so kasa sa ya so o papa na sam na kan de me de me kwa bi so katachaw ye tie sese so beti asole a katachaw unkwa na obete ye ko mampaku makwaji wei wona wudi animu so ati mampaku asase ye kwaji wona wudi animu ekodu mre bi na se wo kwaji a wo wudi na so de paper na opeso dan na sori a obi baba waba ba di ha dwen ya edisu ade se ade bia no ntimi ntwa paper on paper dey no so awai eno ne papa ni mistake a bia wo ye me na wase omono eti efuru ne de wo mo ntani funu fa nkwase ye nkwase no munya de wo ye no ansa na che asem bia wo yaka e wasase no because they said they are trouble baba kromo ayen fu mpani fo sorry ade akra ni ana de esi amusie no de me no mo nya adwene papa no kra tia o ka sese wo wu o mo kosie ne wadawu meme maame no na semo ka kire me no dawu no ye to so da bi dawu ma problem amana se ne dawu sa na mo ka kire me se papa ne si wo wu a monye den mo ko dawu na ni jama se boss o na papa ni free da bi o free kwa okay kwa unya se dawu na so da no da bi so da no wo jama se na sa se so yo na me bla friend maame na so ka kire sa me na mo tu no ho na bedam ya kagum ye ntiase enso so a ombesie funu ombesie ya be kagum kroma en fofon sole chiame owo kroma ni kroma committee fon sole eno kra no
Ti kura my higher made by any sansom na or can ye the edition. Because some ban ye mamma no ye know ye the air sort to Yama Boko. And took a cake as say, not just a quite size be in Perdias and who your person wedding, which Papa no one says was Anna. I'm near to one end. I hear friends say, Mamma in the crash in the statement just one in the croon head. On in the croon catachotio, Mamma in the statements on in the croon a bag assassin. Now Mamma in the paper were chira. Or Madame or Pians on yes, I don't know. But your perceptions are so to Assasia. And yes, I said, what to soon, sir. Oh, Cremu. Yet your baby are now the year. I come from penny for about to cause for Bama quite okay. As I saw now do see cat yes, say, men try the enough. Some men say back in the course of common pong. One as common po Rabank in the dish anymore. Yadia Bia was a Yadia Bia was a Bomodana. Na fa we ya de call semense ba clinic na won hwe kama doctor no ho obia gina to obia so ya de obia bonabaso obia si no de adwuma no enam enti obi nko ho emfa ro for san kofi say also a typhoid o oba fiti krom how candidiasis arthritis jonso ya de bia prostate ya de bia anemia mojawe e ma moja na sanre malaria obema wo kidney oba wo kidney Brebu mu yade bia hypertension ne keka ho no ni nyina ba contentem ni nyina achi no osan wodro first semester vital herbal mixture said do no ne atudina gan a very popular will be nim e ma no me nyina ni magan oba no meboa no e ma na tenka kosoro be ma so no enuma eboa no ma wotimi ma no hom no so se be ma katachi pa dimens ma na jo da su ma ye boye nsem ma no bomodana na ko asokore mampon Take kwa no kwa ye ko take no unam dwane no dwane nyina sa efie to aso no eye semense back ne kane eskoma Burrial bank di hwani mu ehwa so na abenya agan ne bi eno achi ko ba bi to ambrofo do na biduro bia ubenya agan ne bi ato na de ahwe hafa number ne ye 0240 61 60 61 0240 61 60 61 me mighty ebaso 3rd September me mighty na ya bo ama Libya boga ona obe host program ye na boafo nyina kan ho pepepa no million si ande fa ekosi enonkron ubon konta no hwiri mienu ne fa na odi edi dwumaye bomodena na se wohia se obebi se mu bibia enya me number frɛ na ya bo ama number 0249 942 0249 942 842 na bibia aye kama akokora mafia sini no eguso a we de enwa a series enye full movie 30 minutes na o ma se de pa why osi one ventures ona tarawa media na akabo mu na wo de sa adwumadi ebre akokora mafia na mafo kasa no kan mafia no a emu nsam dos na ahwesini no a na behunu ba bia mafia wo pa very very educative adisua umpa nijie su wom ba bi wo basre ba bi so ubenya ababi ewom de abkan wa brabo ho Kumawood stars no wayosi himself ene akabeneza kwa kumenu ene comfort colleague onyina ewo sinimu memeda anwumre no nwotwe ne fa kwa wono no nko 30 minutes ni ya pi eye ukuada no mienu kosi no mienu ne fa no entetetetetem wona waso asene no ye 21st clinic champions so asisi waka siatika yade atofom ma siatika je ne ho ba bia enye obia yare siatika yade a wode call ba bia 21st clinic ne branch wo no akwasa no yade abe heba clinic secretary yade obia nya na droda broni obibi ni obia nya na droda mami ukura na dro secretary so bo onipara no dro 5 days condemned to theater extra comfort limited mattress papa mattress bi ho awode there da so wa hwe a wabu atata we dey come orthopedic pa da so massage ma ho yo from extra comfort limited ne mattress die esubi ni midima for ba center ya wo abuakwa agogo ku pass last stop on no wo se wa back tempo no mu Dr. Tam da so bomodana na kwa den chentente mu di for somewhere so ona wo free has CCA powers problem bia or them pie bobati timon 10
Abusiafo mama yen home so na yen ko ahoma no so. Oh sorry. Oh na kana kese. Kada chawa mente no na de bi asem na ekoso no enye yi. Me say mama okwai me ka so wate ho. Piao me da ase. Ana kechire so nim sa kechire te aguna. Na to da bia wo kwai a wo fa Kenya ase dua ase na eko. Ayo. Monitor papa bia your friend no Mr. Francis. Otie Sompa papa say ono wo aduase nkwa hene herbal clinic ho or say storekeeper nkwa hene herbal clinic nkwa hene we madam for pa sa ene wo mfa dwumedie ne Sompa dwumedie ne nyina ani agro nti no papa ba bia wo bia no ye chia papa ye na ketecho brand ni ya fenti no me monitor de make nyina ne se ketecho sabi se obi kodi pa anaso obi kohwe asase bi so e de makuo bi anasa asafo bi a anasa okohwe bibi etesa so aya na yafa ne se nhwesoni eye dan ya so woni hu ane ma wo chefa wo saade ni enti se papa no de enti America sa no ma me ne se mani nikrata bi a kire se asase ne yom papa dia na ebom ode asori ni din e na eye na maami wo ya ama ni kunu no saman na dia reho ba bi owo bia ne sa na meka no because obia woni na bob black pen de wodofo flo no se no ni kuna na wo ye sese ya no eye ne dofo flo na wonya no no wono no ho atenka e na woten woni mu nte no na adwini nyina se bi akwakodi sa be ma no wo sese papa na odi nka ware ne sofo na odi nka ware ne de wokọ ne ho do ne ho nsem ni nyina no aye se free ni mu but I say katacho ya na mpanyi mu bu ebebi mo se hwan ya wodi ni nso aye de apupu obo na suo odansu kate okoto ne nye bruda mu mepa cho me dase papa na wo bre ye na sebi sa sori ni mpo esika e na wo mode kwoto asase na na asemi kura na ye complicated mi hu ma me ne si papa ne sika e na wo de kwoto na emom asafo ne hu dontin wo de asafo ne di na yeye asori panyi ya wo kasa ye nso no e kire se nye papa ne sika na emom e ya asafo ne sika which is which ese obi a we di nam benkum we susu de nam nifa e no mu nyina wo mu blugum ba me de me hu na sa ma me no enyu obi na tutu nsem gu na asum na emom no odo akache no odo e na ya wo bi e wo na ka bo ma na de kasasa na so wakase asafo no sabi wo mu ye nipa na gum enti eden ya ne ma na epele wo mu ho a na wo gidie se asafo ne behwe na ne ma na nso papa ne kwhwa asafo no so enti wo ye enhwasoni enti sempo na asafo no e na di ni sika e na ede ma papa ne se won kwankwa ya enkwada ne chefa wa ade nim kede chewo pempen wasi ni pen e na ba bia wo ka se afa na nim di aba no me na quote former bless nyina no na obi wo ho a obi a wanya ne ho wanu ade ni sika wo bie no wo si ni fie a na se bia wo ye bibisa yetimi si nyina ye se ebesie no woni fie enti nye nna nim de na ba e bia na afa no mom de o mate sa de no e na bi o mpese o mo ye no wo ho na maame no so kasa papa ya wa free me so free ya empempen ya bo na mena wo asori dan ya chi ya de ono so be bo blenti no wa bo asafo na koje se 12 plot to be na me bi sasa ya dan ya ne asafo no wo mo ba move from baby o mo na kwasa asase ne so ada na ne o mo nkosie no wo ho sa wade anka nipa kura po ni wa me fa se bia o mbe so samanya na se bia we ka se funu wa hintin me fa waso o ma je 12 plots according to ma me na wo ho enti adenti na ni o mo fa funu ni mo nko ho ne nko mo fa nko ho na mo sie ni ba bia nipa wona kada cho mentins eni me bia se me bigidi ye se ebra no content ma me fa sia na afrefo no so nya me ya adomo a minim se be sa atena so biem enya me menda we ya me menda ebe na awotwe e na yi ne ba mena no kra so ma bo ne ntem dodo nti wo de ma me fa nkonko ha se ye be ko ho abuja fo mo me nkwa homa no so na asem go de je ba bi asi yo mama ye nkwa homa no so hello hello Onu abeja from Madrid. Ya jo wadwen ne say wasem no ho. Hello. Aha, menton kai kasa. Evanche, me se me dia aduma me kasa chef na tintebu. Aha. Evanche majen chef ate wa sembu. Ndi kana mesre omuna samwa. Minso jama se ekukesia ananma henfo airport baby a wo mate
Tinisye na nanom nsɔre na nanom nsɔre dendenden no ɛyɛ na wato mbo ase kakra. Na sɔne asɔre panyin baako ɛfɛ yɛ a wɔrekyerɛ mu no. Mmranteɛ sɛ wotie mu a asase no yɛ asɔre asase o. Pɛsɛ sɛ ɔbɛɛ kunafoɔ no wɔbɛto ne mmaagua sɛ ɔdɔ didi ne ti. Asase no yɛ asɔre asase a sɛ basa maame awale asɔfoɔ mmienu na biribi ni a nsɛ nka yɛmenyi ne sɛ wɔmbɛyi ne to twene ɔne ne ma to twene da na mmom ɛsiane sɛ na koroyɛ bi nna sɔfoɔ a wawu seesei ne sɛde ne ma no ma ne ntam nti ɛna akɔfa saa nneɛma nyinaa aba nti sɛ abusua no bɛyɛ nhyehyɛeɛ bi na sɛsie na wɔn nsie ne hɔ a wɔn nyi mfiri hɔ na afei wɔn ntra ase nka na nokorɛ ɛyɛ asɔre asase deɛ ɛne ɛsɛ bɛtɛn ba sɛ deɛ ɔwɔ foforɔ yi nso ɔno nso sika wɔm bi. Ne da ase pa ɔhema. Hello. Sompa 93.1. Hello. Nana. Madu. Yeah, Bema. Ọbẹ̀mpọ̀n ẹ̀fí ẹ̀rí òtún fọ̀ọ́kyá baako pẹ̀. Nana ma bí pie wasa mẹ́ mi ò gbogbo so. Yo. Ẹ̀tọ́ náà mi bilansa ni mi nya o. Yo. Na gbogbo so yẹ wasa o. Ẹ yẹ sẹ fi. Nana gbogbo so ka wasa mẹ́ mu ọ̀ wà dárò ma. Yo mi da se. Yẹ nkọ́ yìí. Nana. Na ase mo maame mo abafo no abadwafo no yo nana sebi the opoto no onchiri so wadi bom ana konfo bone so wata yare fo mo no konfo pa no o mama me yinim papa no enye den aso ono no ofiri mu no yensie no ho de a nhunu se o se do ono so abe no o sie no ho man I was one more money play. But the deal you are saying, oh, yeah, I do sick and began and can. Yeah, do sick and began and can. Papa now I found Dano. Say, what you get so linistico, so yeah, do anything I want to the clan in the Buddha for one now, after not this one. It's here, man, some land, just after no clan. And I say, through the end, I was say, oh, much so and for many in Okia wo kia akura ne ma wa so no so mbedo mo chefa wo. Me da wase pa. Me da wase. Hello. Na me sie no we sie ho an. Hello master. Hello. Yeah. Pato yetio. Hello. Yes sir. Sompa 93.1. Good evening. Good evening. Hello. Yes, sir. Nana Primary. Who would not know be out on the night? Casa. Hello. Hello. Majoy. Yeah, Joe. Mammy, I will make the party in our open quarantine. And I mean, me and Monsieur, and my mother make up for how I'm moving from. No, my Tom, I knew. That's one of my baby. Well, that's it. Hello. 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 Okay, I was on for Mama Yinti announcement in Yensen. So, Mmrantehene nanam me pa na chopi asem e kana nanam na wasa se me nkasa nti obi anti me nim de nti a o kasa me nya abotre nanam so ka so no bia onyi nanim because asem America no me se nanam sorry a me nkanti obi asa you say woman nanam pressure but what kind of pressure na me man nanam be kakra so le dan ho kula nyina be ya ma because wo de da ho ma adasa e ya so fu bi o me nim de nti a o take me say o take me say o Mmrantehene to no Mmrantehene me kasa nanam sorry e de na maka so fi so ya o kan wo bi de onyi nanim ade akura ni na wase abusuafo se foforo aba Sompa 93.1 ne se de be na
enema nyina betuto yie no dwumadie bi a yato din healing point ya memenda anopa bia eba fidie so no yayi de ko mesemo sports no yayi de ko 9 to 12 sports no ko 9 to 12 na just I wura healing point healing point no one de call 1 to 2 o'clock don't really back sports for any free wa na healing point and so sports for point and Dr. Blessing one in healing point abedwafo no ombeba so 9:30 na no mo ba no mo mass sports for any na be ra o sports for na change yes sir sabe pepe and sports for point na healing point so Dr. Blessed first and so at the healing point at was enti na de wo ho ano no okay Asem Mpe Nipa bio yes sister Eva so the class tableau sister Eva mama Ibantwi o kuma se kajetia Dubai ho wo se ne papa aja kwasi a champon brobe wa firimu yes na wose na ye no beba so 27 August okay mate asanti dwa me meboa na ochina so mi wura askoma Mmrantehene wodi na yire na wohweda ewo maxima ayija aya pobo ho ayi samanshia mall ho street no so hwa nti aja adonfo ochina momadum na askoma Mmrantehene na oni yire na otweda ni mu na ebe kire da ene bia ye de beye ehie no Sister Ivan so mo meboa no na askoma Mmrantehene so ye manu kafra yo ochina ebobo awia na omienu na wone ne nkonwa sofo ne na abusua nyina ewo maxima ayija samanshia no street no good kama obedi dom bread so obed nti ene de na katacho obi ECOWAS identity card Ghana card bia ba be di hase no na wona so kura nipa na Gadgesburg be ma no enmonya for me na hwa da cho be ye Omanhene Gadgesburg Godwin Listowell Gadgesburg Godwin Listowell anti wo card na ba be dia Ghana card na be di hase no nti obi a wonim Gadgesburg bia no Gadgesburg Godwin Listowell Mesremo no mo yi na sutirenti no de wo hono no Sister Ivan so ye ma kafra nyame yad na ba be obedidom so fo obedi ne na baba wa no omo bomode pa so fo kablofo ne ye na baba wa no so kira se ye pa